enke nsuo yellow ana enke be free akora na se aba na no ogina so wantimi ankasa aba na yede awurawura ho me ba cha wono ye doctor wan fana nko hospital enti si den wo hunu se yede aba na awurawura akora na se o se doctor ne kan doctor ben doctor no problem so o se doctor ne e de ne number man se omo ba no mbebusa me na me ye ma no dendendin a omo mfre no aden wo mla ma chini ntum aden wo ko no wan fro because ebra wo mo ka asa no wo ka che ne senka woni no ne akora no hospital mebua me ba cha wo so wonko enti bra wo de akora ne ko no se bia condition no kra ye serious e no wo de akora ne ko ade enti no wan fre wo se besem ye ko na wo so fa wani hunu bi nefo waso te de doctor beka me ba cha first one na wo ko hospital no ana me ka asem ne ne be ko a wan fre me free on akora ne ko hospital bio ene free on so akora ne ma wo hobi mu na ka wo ma me mpokura sai afechire wo ahwe sai bibi wo ho ana sai ekọ e ba cho ma ho no bio okay ne blase o ma akora ne nsimi ho no ndi akora ne ma die nti na o ma ne nsi ho sa akora ne ba be fefe no ana so be den o mo se yale no o ba me ho no ma akora na yale nti o ma akora ne nsimi nchen e kopim tama ibeduru ameti akora no na akora no so de sese me hwe no ana me nso me se sa o ma akora ne nsimi nchen dia me nso me ntimi nhwa akora no e kopim tama me nso meti no ge no nso Mary no nso ntimi nhwa akora no ma me sese December me yi akora no ti up to now akora no tiri nyi da so gusu a unyi ye sese wo de ka school fees 2 times ya wuntu ya no de what me afre me abomama ne se me nkonko tu ya school fees no en for ba ne ho ahim fans an oba no se wo so kokotua sa akora no de won kan che se wo de ana won kan che se nya wo de a e ba jo enu ntina me ka se nko omra na nka yensiesi asem na nka me nhwa akora no ya ne blank se o ma ne mfa akora ne nsimi ho no mo biye wo no de me pa che ne se obi se wo kokrom no obi ka che se okọ ato minyawo ameyo obre no wo ba no wa ka che ne se wa nya minyawo ameyo unya amate amada me ho so ti ase enti ema na nkasa ne ha dwen emfa oba ne ho ahinsan akwara no eye wo ba na wutumi kofa no wani gine ho ma ne bedu ho 4 days ene ade enu ti se bibi ni a wo hwa akwara no na yi oba na sam ne to nchen se be ya da chi bi no wadu ko gina panimfu animu a wo nkodi fo wo ba ya oba ne ya oba no woni na jai enti wo mfo oba ne ho ahin kosan wo ba no na de to so mienu wo mo ko hospital no se doctor de ne number ema ye se bibi ni a ye mfre no wo mo medical report de adanse se ya fefi akra ne bai me ba cho mo amfa ama de enti na doctor ma medical report doctor de se ya fefi akra mo ma medical report omu ko report asem no police station me ba cho Mary omu ko report me ba cho no de omo anka de omo be kan ya ne se doctor na e de report mo nso ba no ye busa omo so omo nkura report no eno ani pipa kituwa bi ana ka omo ko boy na omo twere no wo so de bai na me nso me se me ntu asa aka no eni Mary ni na menyi ni o because oba enfie nan okofie nan yakoda okọ 3 years okọ 3 years impo so no okọ 3 years na wo bia fefe no a mo be ko hospital wo ko je medical even answer na non kra no wo be dika ko report asem no police station na police fa catch us mo fa kra no ko hospital mo ko je medical report na doctor hwe watwero no kra ya fefe akra no say na mo de aba police fo hunu ni aba be do ade mo suspect say wo fefe no na fe o must start some investigations enti no we say ye ni medical report bi a kire say obi de nse rewra ho nti Mary asembe na okay but Daniel madam Danny Danny madam o don say rewra ho ba na say me ba cho da bi mi ntimi nye sa ade ne da me ba mi amenka sa me ba de mi ntimi nye sa ade no abla me ne oba afoforo e wo ho no mo obi ne ba won so no wo yere ena waso eguso awutie ba bibia da wo bia ya chiachia o yesan ema wakwaba pa medwadifo mu amwo office wo awutu kwan kwantuni ya woteka mukro nanso boss no ode ato akoma FM sabre ya wutie yen na TV nso da wonua na wonso wo hwe na kyese ya chiachia mu nyina ema kwaba na ye da twedi aponya nkrompon ase se enenso wode afam yen na nyame ema wo
dakoro de ka wonna ho a na kyerɛ sɛ deɛ ɔde bɛma wasase so sɛ wiɔ no wonya enwonwie ebredu sɛ woyɔ wie a na wama wo so bɔkɔɔ na wama wakɔda wama wo mpatofo na wama wo sumiye kama na wama wo condition na wadwom no kama na abɔ ho na wada de atwɛn no ne ameka yi a wani agye no ɛno yɛ deɛ wɔyɛ ne ɔsoma no na sɛdeɛ na wo a wobɛbɔ wabrabɔ sɛdeɛ wopɛ bia ne deɛ ɛne yɛ wokɔ akɔda nkasɛɛ ɛmpa so woni amɔkye ɛna de kɔ akɔbɔ soɔ ɛno nti yɛretutu yɛ nan na yɛnim wa na yɛkɔ deɛ na obi nim da ko a nyame ɛbɛfrɛ no anaa obɛwu deɛ na ɛwɔ sɛ yɛtumi ɛbɔ yɛn bra no ɛyɛ nyame ɛnhyira akoma mu nsɛm bra so medin ɛde Marcos frɛ me saa baabi a wobɛhu me biara frɛ me Marcos na akua koko ɛwɔ ha ɛna evangelist Samuel Mensa ɛnso ɛwɔ ha an ɛwɔ ha na Pastor Julius Wodo Ishmael Haywood ɛna ɛbɔ yɛ chidom ɛne adɔntenas producer ɛna Beluchi ne nana ya wɔn so ɛde ɛwura mu ɛwɔ social media Facebook ɛyɛ akoma 87.9 FM like yɛn page no bɔmɔdeɛ na ɛma yɛ more likes wowia na wahyɛ yɛn programs no ɛde ama yɛn na YouTube subscribe wo a wohwɛ ɛwɔ hɔ subscribe ɛfa ɛma yɛn na mia notification bell no so press on you will get notified na afei wahyɛ ama foforɔ pin so ɛtumi ɛnyɛ bi ahwɛ na biribi atumi ayɛ kama ɛyɛ ahyɛ link no ɛma yɛn na OPD Radio GH ɔmo ɛwɔ UK make us say ɛdɛm Big Love Radio ɛwɔ Spain and also ɛdɛm Free FM 97.5 Tachiman ɔmo ɛbie mu paa Ghana Association headquarters Manitoba Viadana Italy Madawroma yɛtwɛn mo yɛba no ne appeal no yɛtwɛn mo nso mo yɛ mo deɛ kakra bi a mo betumi na ɛka ho a etumi akɔ anim kakra ɛyɛ Ghana Association meto mo nkra paa Nikki Pizza Fan Club yɛ maame Nikita ɛne yɛ nua bɛma Pizarro Nikki Pizza Fan Club UK ɛne GH meka sɛ wɔn mo bɔ yɛ chidom ɛne adɔntene paa yɛbɛkɔ na afei yɛ ne yɛ nua baabi akɔdi nkɔmɔ san sɛ yɛayɛ krado ɛwɔ ha baabi a wɔ bia menim sɛ wɔn nso ayɛ krado program ne din akoma mu nsɛm ɛna me din ɛde Marcos wohwɛ bi ɛwɔ Onua TV na abɔso baa na ma ɛgya pa yɛ baabi adwomfoɔ bɔ no na kyerɛ sɛ ɛhɔ hia ne papapapapapa na yɛ sɛ kaakae mu yɛbɛba so deɛ but ma menka ɛntwa mu kakra ɛmfa ma wo ne yɛ kaakae mu project a ɛdi anim yɛ a yɛde ɛsave Emmanuel Frimpong Manson ne nkwa 12 years a wanya hole in heart ɛka da yɛnim wɔ Kwalebu abayɛresabea ne mu wɔ nkran ɛyɛ $9,000 na kyerɛ sɛ ɛyɛ close to 1.2 billion yɛnya 1.2 no a ɛnyɛ dan a sɛ ɔmo wie 87.9 yɛbɛ ɔmo bɛtwa duro yɛbɛtwerɛtwerɛ nnuro ne nneɛma bi de ama wɔn close to ti yɛnya 1.2 na ɛbɔ ano a na kyerɛ sɛ ɔmo yi bia na de aka no wɔn after surgery no nyame bɛma biribi ayɛ successful yes because biribi ani hɔ a abɛdi yɛn nsɛm a asɛe da ne nyinaa ɛyɛ yie ɛno nti no na ɔmo de aka no ɛbɛtɔ so no ɛnyɛ sika so biara de ɛbɛtɔ so no ɛnyɛ sika so na ɔmo de atotɔ nnuro ɛno nti ɛyɛ Frimpong Manson 12 years na nso hu na wobɛka sɛ afei na ebi ɔwɔ 7 years yadeɛ ne nti wɔntumi enyini yie ogro no na ogro line na kyerɛ sɛ ɔyɛ fia nti dɔkta sɛ 87.9 ɛna ama no ɛda so ɛte ase nkasa bere ka watoa nananom nseɛ do na nso so ɛbɛyɛ yie ti egu so a ɛgye musika no ketewa bi ensua yɛne gye ho yɛpɛ ketewa bi ensua yɛne gye ho yɛpɛ bɔmpa yɛ egu so ka wahia deɛ egu so awɔ akwantuo adwuma wɔ papers na wɔpɛ wɔ ma abrabɔ na yɛ bibi basa bibi a haw bi asase so no wo deɛ bɔmɔden anakasa gu so papa
otwedi amponya nkrompon sika ya mede ko bo afrempon yi Ewurade me hawo ni o hwe so na eye ma me Akuma FM 87.9 Kumasi so ebehwe wadɔ yɛ so ya wodi gi obi nkwa so na wayo ede ama nyame tumi yi wo free nkwanhyiam otumi yi wo free kyese musue ni yɛsan bi mu ne nyina ɛka ho bi Emmanuel Frempong manso whole in heart kolebu ena yeye no obeboa yɛsan bomodi ya na efabra yɛbɛba so na emom no yɛmɔ numbers no na fe yɛnkɔ ne menua ba bia mensaka no nkodi nkɔmɔ 0599 305 202 mobile money numbers no na me din ka boss watch the we 0599 305 Akuma FM 87.9 Kumasi 301462 0245 301462 and now 0599 814 926 0599 814 926 edina ebeba no eye Mary Akosua Ade ene eye 21st enka eka menko kaka bi ana bosume kwa wie yamwa nka ebeye mempaibo se enefua kakra aka na bosume ekwa wie ye no ebedru ho no nanka yensaka na fe yakoye operation no hospital wo ye koso bia yensaka yebema mo ehunu de koso na ye wie nso a yasan ama mo ehunu ni a nyame enam ye ne mo so aye ede ama abusua no nyame onhyira wo pa yebesan abaso ebiemu na sabre de yenkwe na yene yenua ba enkodi enkomo yenua ba no wama yehunu Ghana fe because ne yesi pesa yema Ghana eye green enu ntini eduadua enua green to wama yehunu se green Ghana ewo dem ma mememo wa hewie yenda ma mante yenda mante yenda ma within Akuma FM 87.9 Kumasi Prince Latevia Presla for hina bai acha me fi Kofodua atwa Kofodua na hin Kofodua Draben okay ewie ma me ewie boko nso ye boko sa ye ne yewu yenkwe ma me pacha na me ye adwuma wo Kofodua me ne obi na ye aduane ho adwuma na eda ho no mo a bia ye aduane na ho no na ye da nti da kro ye ho no mo na bre bi ba ho no mo oni nua ba ho no mo se mo pa adwuma aye nti madam no bisa me se onje ni pa no nka me ho ana me hwe girl na betumi aye adwuma na ana na me se ma ye pa obi sa tam na me nko na me ne ma me ne pa ye adwuma na me ne na aye adwuma che nti ma me no afa me se ne ba nti bisa me se onje girl nka me ho ana na me ka chana sampa cha anya onje nka na ho na ye pa obi obebo anya na osiyo na oje abayo no nti ane ne ye adwuma saa dakro ya da ho no mo me ne ga ne da choba dem ho no mo so ne ye ni baby da nti choba dem ho no ne ye da nti da kwa na dwene meti so obi e play wo ne asa net ne ye da net ni mu nti meti so obi e play wo net ni mu na me sorry ye be 12 e ko bo 1 nti me sorry ne ga ne na e play wo net ni mu sa na me sorry me so den na yo no on kasa nti na nkofo bi wo ye bebe ye aduane ton no na nkofo bi wo mo nchen nti ge me demi kaka from na mo bae na mo so eya asma na be ye ge ne sa nti se mo de no kwa yere sabe anso be wu ato yo so ho no mpra me fa me phone na me fra me madam no na me fra boy na one ge ne ba ho no mo no se na atu nua na na adwono nti on de on be se sia na osiyem nti ono fa ka ba ono bedu jame madam no nya de gane kodu ayasabe nti kodu ho no mo no anche bia na madam no so bae nya doctor fo ne ka cha me se na de na si ya ge no si e che ya anka gane betume ewu ato ho no mo sa de na aye na che nti mo hwe no ma ge no ho to no ti ge no ho to no no mo yi ne bae na madam se on tumi ne gane de enti na biem ma me ka se ne yem no na tam girl wo ho no ye adwuma no ne nua be ma no ne ba ho no na oba besra no e be hwe no o mo oba nto ho no mu no odo tumanim se opeme ne me ka chem se da bi me de ma adwuma nte me ba ye me mpe no no so aya go no de nto okoye
okoye no o mo oba na bahwe no nuane bia no ordinary hwe me style bi na me mpe nti ne nuane yale ni mu na okada hospital no bia ni ho no mo nti me na me so na pa aduane ne nso bia ne me da kama gen no wo ho no mo ma san ba adwuma mu ho no mo aba ye ma adwuma saa nti da kro na mo se mu hia gen ne ntale na ne nuama bi na mo ka cha gen boy ne ka cha me se me nko oni fie na oni ben bia hospital no wono ase me ndi na chi nko ni fie na onko fantale na se me amfa me nfa kama gen no hospital ho no na me di na chi kwa nti me di na chi kwa no na wa hyehyɛ drinks ne nyama bebree na osio drink wo ne dem ho no be ma no yo ne no oba girl no ho no girl ne bra no ne bra ono ase ne bra so ma na nya ne bra to aso e bedru ho nti wa hyehyɛ wo ho bebree na aka che me so me na ne nua ne da ho no me na metwa kwan ahwɛ ne nua ne sam nti odamase ma yard pa nti na drinks da wa ha ina de na mepɛ me so me dia me num sa nyama ne ntino dia ona hwɛ anya de a ebo abetuma abomia amfa me na amma me drink bi omo si omo fa ne edin bi sa na omo boye na de mam na me num ye nti me num ye na so kwa kodwara aba odware wie a ne ya san kwa no nua ne nkyɛn no hospital no mo na me si yo nti me de me num drink wie na sa na me no so ai na asa abome nti me to ho no me dampa no so ma fe mu ada nti me fe mu da ya no ma me sorry na boy no ko na me hu nyina afọ na me hu nyina afọ na me sorry na me na de na boy no tumi ada eya me sa Akuma FM 87.9 kasa ko form nti me ko adwuma mu no man kan che madam se na me ko ya boy no ya da eya nti me ho no ma nti mu ji ga ne ba fie no na madam se ontumi ne obi oyale enye adwuma biem na sa yare no kwa empen usie na mfutu nti ga ne de enko na ga ne de ekoye nti ga ne koye no boy ne wo mu a oba me nchen wo ho no mo na onem bakasa na me so nya de a metumi na tan so onfi me so ma me pam ne kro onko na ogusu de mechi boy no na me se mentumi ne ntan so onfi hanum nko o hwe no ntumi na de ensi de ifi be na ba se mba be adwuma ma mba se mba ye mba masam na o se daabi mia o hwe se na me si ye adwuma na mia na ne mbetena nti me so be hu se bia ma san no ma chi san no on san no e bia no ye papa betima abo me nti me bati asem ma no na me ne wo ho sam nti yinse baaye no na me gusu da choba dem ho amede ye adwuma amede ye adwuma sa ma ye fundu 8 months nti 8 months na aka ma wo no na madam ne sem ya bia ye funu adu no ho no aduane na mo ye ho me ntumi wo nto ho no mo nta da sem me ko mikro ana sa me ko bo 87.9 akwawo na me si mama atime ne boy ne bedi ho nkomo na me fra boy no na boy ne bai na me de tunanim say na me madam aka nti be yendem na so membra ne ho me ba de ho bia na ye da to aso nti me pake me no ama na me kwa boy ne nchen nti me kwa boy ne nchen no na me ne tan se aka mawo nti me wo nchen na sa me nko me krum na so no wo fa e wo kumasi ha na mo aye musia so nkawia musia so nti me akọwo e wo ho no mo na me wona sa akwa no ho echi kakra na samba ne chen 87.9 Kumasi me see you ampa oja me kwa ma me koye me ba me di ba ya bosum ba akọ ne kakra na me wo ya me wu wie no kasa ne yem ne ma me koye no onse ne misika me am sika me de koye no on be de taduane di no ofa ye no so na no fa ne ni ho no mo ntene ye no na ya aduane so mo ya nkwana dɔɔso tese me am de misika de eka ho misika nka ho ma me no okɔ market amu didi wo ho no mo omo ba pɛ no abadware na mo ada tese me am de misika ya aduane o fra no sisa onsa no sika na ne boafu na odidi watem nti na me mfra no bi me ba bi na wo ro 87.9 Kumasi same sen gane sika no fenidi o so gane nyam nti aye sen sika no fenidi na o si yo nti o mo a na wasane ne nua ba na kakra se samo ye aduane a faka ho na mo ye na gane so nya bindi na o si yo nti on de du mu ya menye bidi sam to aso e nti o mu ya menye bidi
nti ya me boa na me wo ye no me nya ba ye bosu mienu na me se saa de me samba machi boy na se ma me mba me ntena ho kakra me nya bosu mienu me ye de wo ho no 87.9 Kumasi. nti me ba o se ma me mba na me de me fa akwa na me kyekyere no ho na me de na ye de e ba ye me ba ye no ne boafu saa de nti ma bodu nti on fa kim ma me nwura dem me de koto obi anim ansa nipa no ne ne kasa ya na nso ode ye de ode ki ni ma me na me de obi bi apro na me nwura dem me ne tete ho no ma akwara no me de ne hye akire na me nua nkosua ton me de ne kwa achi e bibia ebedu baabi no adwuma na boy ne ye sport ono obi ton nsa obeja sport adwuma no ye afide no oni adwuma bia ye Akuma FM 87.9 Kumasi. bi anim sa nti na ensunya zatam na nkosua no na mfa so bi anim nti na ensunya nti mbeja nkosua no ton na me ni maame bi ka ye aduane nti me ye aduane na akwa na ha me satam na akwa no so na akwa na nyeba 5 months akwa 6 months na akwa no so nti esa na maame kasa manim sem akwa kitikiti na ntwoba adwuma bi ba na sabato aduane kura na akwa no hye wachi na mo kasa na me gya adwuma no nti me gya adwuma no na afi na me nya adwuma bi anya boy so onye adwuma bia na me ka chense se maame ni ho maame ewu papa so ewu me nya obia se ade maame kwati ase a nka metuma akadi demre kakra wo no ho no mo nti so benya obia o ma yen fa akwa ne de e ma se ne maame akwa no kwa maame ho no mo na yem nya adwuma bi nya ansa nyenye sika kakra no akwa kafa no na o si yo ne maame de open kwa asempa nti ono akra mpo na o peska de sene maame no maame ne baaye no yete ho no mo kama dakro na ne mo kam krom kasa na mo kana me so mente omo yakusa asefo mo kasa mente de omo ka nti me nua nkosua sa me kwa akoton se ba ya mo maame ne kwa manya sika kakra da maame no na ade akọ me nua nkosua me kwa ka bia pro na me bia de ma lock pro no ade na ma lock pro no maame ne pesa be bia me ne ba no so saa ma bopro no sa mu fi me nti ho no mo na fi ho fo ne sa ade nti na wase na woku ma lock pro no ne akwala no hye inside a mo pesa on be bio na me se ma menti ase o omo kasa wo mo krom kasa menti kasa no na ose o sadia ana ko police station yeso ye ben central police station wo ye ho no mo na me ko ho no mo na me ko to manim na me hye mpaboa krampo kwa na me nya bi hye me dem na to form saa na ye ko ho no mo na me kaka kire mo se na ye ko so o ye fie na ose nti oba na me akwa no hye inside am aloko pro no menim de ye ko so ho na mo ba nti police for me enu na mo di menim ne ye ko fie nti ye ko fie no na amkwabo pro no mu ansa na mo to me bie na mo se na ye ko so ha de nti mo aloko girl ne ba hye inside ho no mo do mo si o ne ye di nkomo bi menim mame di nkomo ne empese oba no beti na so da bi se nkomo bi na mo di fa ayo beti a wo ne o se do hye dan mu ana wo ba no me ba no na me si o mo si da bi ese mo di achi ne ko police station sisi a na mame no ne ba no ka ho ne ye koye nti ye koye ye katena ase na edi nkomo na mo si o se na adne si gana ba ha se mo pasa mo di akwa ne de edwane nti no nya de am betum di akwa na de akọ se wo di akwa no kwa e be chiw ne maam ne si yo wate nti ho no ye ka ma bibia so twa ya nti ye fi ho e ba fie no na boy ne ka chem se yenja police for na asam ma omo na omo da omo nim de ye koso na bra ye bra na se obi ba ja akwala no a ade nti na omo ka sewe me de nim na te nya de be jai nti no mingu so anya de mfa akwa na maame ne mfa no nkọ na me se omo se me mfa akwa no nkọ wo so si mfa nkọ se akwa ne ka ye bibi okwa so na se echi maame aso omo nche no me si yo o de waka ne sa mate nti maame ne de akwa ne koye o de akwa ne koye ni 2 weeks pepe na boy no menye adwuma ye nti menye adwuma ye no boy no baka cha me se fira na aka ja ne se dan na yetim no ntam na so apa ho nti ye face kan dem bla se yan face kan ba an ye ntu fi den mu efi edan a wo ne boy no yetim no okay na me se miniska adwuma me sha ase no 2 weeks ani minye satam so na yetu ka 15 cedis ne 10 cedis me de nye ska de ama na e de kotu de aneka
na so se wonya sika mfa nkotua da na kadia ene po bi nkyɛn na katena na me so me mpo bi nkyɛn katena na se nya sika nya de abom na e de rent den me so aha no se me nko a na me wa ha me de na manyo bi nkyɛn kwa katena wan kyɛn me kɔ minim obia wa ha sei nti me nyi ba bia nkɔ kanjen se so wo bi nkyɛn a wobɛkɔ akɔtena nka choba adam wo na na woda ene obeto wo se wo bi nkyɛn a wobɛtena nka na choba adam bro beto no wa han wo dan pacha da bi bro beto na no obi na tie pacha da bi choba adam na na wote meboa pacha nti woni baby dan ti na ate ho ti kɔ no wo kwan nti ma mpachi ma nkɔ nti na me ne gusu wɔ hɔ no saa na me ya ma adwuma nti na me nkɔ me ne ɛwɔ hɔ da kro me kɔ adwuma ba ya na yɛ aduane tɔn nti ne yɛ ponto for crock nti me ba na waji ne nneɛma ne bia fidem hɔ no mo de kɔ da bia me ba na waji ne nneɛma bi de fidem mo de kɔ me frɛ ne so a ɔmfa da kro me ba yɛ de na waji ne bi bia fidem mo na waka kyɛ fɛwa ne sɛ ɔno ti ɔnam ɔno so na me ba fie hɔ nti sɛ ɔno etu dia me so me ntu me sɛ o ma saa na waka kyerɛ na ɔse ane menye sika mfa de mfa ma adwuma me hyɛ asɛn kyɛ nti sɛ ɔno etu dia o de ba mentena ase na menye adwuma no sɛ menye sika me de ba ma mabɔbɔ sika no mabɔ sika no bebre na me tuya wo ka ɔse da bi da no kra obi abɛgye dada nti wo de ɛdɛ pa obi nkyɛn tena nti na me kuro me ni bi te yɛda ne nkyɛn na chi hɔ no mo na me ne kaka sa ɔne ne ku na nati na me ka kyɛn sɛ sister se na atumi o se se fe ba no etu no kura se dan no bi abɛgye a nipa no ko ba kyerɛ me se ne se nipa we no abɛgye dan no nti se me ni ba bia mekɔ na sister no ne ku no se o de waka ne sadia mate nti blabet na yɛ nkyɛn obɛtɛ yɛ nkyɛn na wo yɛ adwuma adi abɛnyɛ ska da rent dan na me si yo na me yi me nuama na me kɔ sister no ne ku no nkyɛn mo sister ni kunja ye me gusu je me adwuma sa da kro Sunday me ko adwuma Sunday am Saturday man ko adwuma nti me ba fie no beto so bi mpaboa egu gate na no na me wo krom ni no fie ho me krom ni fie ho nti man ra inside me ti gate na no na me ti so kasa bebre wo ho no mo I don't know kasa bebre wo ho sa nti na me mbe nti me na me nti de no ɔka ne yeba me ti voice nsa yɛ ɔno a na me ti na hɔ nti me ti hɔ sa me wo sɛ bɔ na adem opie Akuma FM 87.9 Kumasi bɔ na ɔhyɛ na ɔkɔɔ nti ɔkɔɔ na ne wura inside na me bisa sister ne ku nsa den na bɔ na bɛka kyerɛ mo den na ɔba abɛyɛ den ɔno kɔɔ den kɔ na hu sɛ na me te ndi so obehunu sɛ ne ba bia na ono ne tie ne mu ntwe ba ono kɔ ya nsa na me ba betena ho obi bɛka kyerɛ no telephone no yes na wo mu ni fi asɛm no makwadwofo no mo mpa adwuma anya na da bia no yɛde ntoma agu ye komu abɛtena kwan ya no no bibi on behu bi on bɛka nti boy ne ba hɔ kɔɔ no na sister ne ku na mo asesa mo nhwɛ na mo asesa nti na mo tim wani mame etu da kwara me kɔ adwuma no me ba ne me bɔ pro no mo mbie me dan bi fie hɔ no dan bi abansoro bi wɔ hɔ asia na samo mbie ma na hɔ akada sa na de achi na nye wo no waka kyerɛ wo sɛ wɔno ne pɛ baabi de ne ti adom mo dan time aso oni ska nti wɔno ne kɔ baabi a wɔkɔ da no ɛkwan ne so ntumi ne ona enti wo pɛ baabi fa otiri bom no nye ɔno a na wo pɛ baabi de otira bom no obi nso adoma boa ma odabra ɛfa ne ho bɛn enipa no nso kra ɔyɛ wɔ yere bema na onim na na oba na na onim no oba no oba mi anu ina na mo ye me krom ni ti ofiri wo kɔ ye no ɔmo bo onim ahwɛ na mo mpa ben ma hwɛ wo ho no biem me kasa oba no ho mfi bema no so saa nti me madam na me ne ye adwuma na me ka kyɛn sɛ me pɛ ska hakra bi da so me sika na so na me da kro rent den ni ɔde maame nti ɔde maame no na me ko tua dan me ka na me kwatena mu dan ben me ka padan nti me padan na me ka je bosia o me madam no ho na me so me sika so na me ko rent dan no nti me ye adwuma na wate me ye adwuma na wate afi me sika mu saa na me de tua wie ye nti me tua wie no me a me pɛ sika hakra na me de hye me de ye me adwuma adwuma na me ye no benku na tilapia na me a me de bia me de na me ye wo discuss na bia ye me de satam na 1000 I said abebo
benko ne tilapia pacha saa tam na 1000 de because share tilapia bo kra nya bo se se da bebo na me de ye enti me de ya da krom wo kwa ho na boy ne ba sem opese minja bibia mu na nka na opese one metena na me se me de wa ya mi na achi no mentumi ya da na wontena nti ho no me bufu pa na me ne konya na okoye nti efi ho na bia me kofie bia na odi machi me kwa na odi machi na otetame otumi bowura me dem ho tilapia moko na wode ye tilapia wonhwie mu nani ama ne hunu me dem ko tumi bowura dem ho na afra fiera nsem mo hwa de bo na ye den ye wa ha no se mo hwa de na osia wo ne nipa na jai nti se wa kwa ada na wo sa de na chi biem nti pa o cho yam pasam nti wo de ye den emba ha biem na bo na si yom omba ha biem nti okokora na me hunu nti ba nya afa akone fa nyama teton kwala ntale eni mpaboa nyama bebre na mpese me kwako ho akora no na mama se no nukun ewu nti boy ne ka sta obokọ eje ne bi nti me se sa dia okọ a me so me ne ba kọ na kwahwa akwala no me kọ na se na asetam ya mama na awa ma se ho na ma ya adwuma na me da ahwe no se me kọ na se no ho nya me de ma me ba me na me wo no me de ma da ba san aden aba se man fa ma ne se on akwara ne nta ne nchen aya ho che na ba me so nta me de ne ma no ya sa dia nka me ba wo so aho che na ba amumienu mu nyina so beba bema na so ene ba nti ha ene ono no suggest sa mo fa koda no enkomo maame ana wo kwoto akra ne twene omo so pacha da bi dance for kra blame abi bedine ma ya se o se bibi kra ba kra ye mfre no se mi nim be owo ne nti anka me mbla sama nka nya de nka me ble nimpa obi begine mu se akra na de ne kono nya me nko anti na me de akra ne ko no so ka ho ye nimpa miensa na egine mu na ode akwa ne koye eya kuma 87 pacho akra isu a onwu na to aso na yenko nti me da du ba bi no na me to nkwala nyama se sa de mpese me kwa ko hu akwala no 87.9 me fra boy no ni me ni share ba bi na me so me ba ne koye no me nkwa nko hu ni da ti se phone so nkwa na me fra ma se me ne kasa na me se ni ska se me hu ni se ni de me hu no ntino pa se me kwa ko hu no na bo ne kasa am papa ye no kura ni tam aso ntino se me ma bo me ho dia edu ho no mo a aba fra me na ye kɔ ni me si yo nti tam le sunya no boy na mfra me ono nkwa kɔe nti me abedu me fra no na ɔka je me se wa kɔ ye na bawo me se wa kɔ ye na ba se me ka se me na obɛkɔ no sio nka na ye pressure nti na ment man from no nyame be na me ye my busy wodwumem ani akwana me kɔ no nti ment man from nti wo da nya hwe masan ayedem akɔ me kɔ a me fro ma me nim se ni na be fra me ona so ɔkyena na be fra me a and me nim nya ho so frɛ no me fra no bia o si onyanya akwan a ɔne mbɛkɔ na akra no wonim ba bia wo pacha da bi wonim ba bia o ma mete pacha da bi na ene hwan onwo be fa akra na na se wo na ade no kɔe on na be fa no ma me na be fa na ma me ne be fa akra no we ni na chi ni na nkwase bia fie we mu kro we so fie we mu no ode me ba ne kro pacha da bi me ni so ode akra ne kɔye nyina no na wo nkɔ hwɛ no ma me de me tu ho na mo me kɔ hwehwɛ wa fɛ kora sanka bo ne de on bla ne yentana se ne yanka na me ko ho akwara no mama na me tu ho no mo bebre bo na empene me ba che o mu be wi akra no ana se willingly wa na ade akra ne ma wo ma me wi akwara no wa wo pene so se me ne boy ni na na etina se sa aho kire wo ho da ya tima mo tu ye fida ne mu nti akwara no ko ma me ne nche ne ye mi oni page manye ne ye scan fan rent dan ne ye nkɔkɔfa akwara ne mbla nti akwara ne koye na boy ne de edwa ne fi mi nchen nti sabe na akwara no ombefa no no na wanya mfie sen pa je no wanya afie 1 year pacha hey sister like serious pacha 1 year pacha prissy oba na bema na bra na woni bema ne tie nyina wonyim na se okura wonyim ye okocha ma me ne nchen kakra ma bema ne ma se ni nua
wase ni nua bema encha wa kumasi ha musia so bema no maame nua bema enche na akotena ye enti tama bema ni hia wo kwapem se wonyim ya wo ye nyina no na wonim ne maame nim ne fia wotim na wonim bema ne maame na de enti no wode wo kokotena ne maame nua ne wofa nche na enya ne maame mom na ne maame ni kumasi na me wo north north ne maame ne wo na so ho de ho want no ontumi enko onfa me enko ho ntimi enko wo ne wofa ne nchen wo kumasi ha no mo enti maame ne be fa akra no de ne ko north pa cha wo ya tribe ben ya fantini wo ya fantini pa cha ya be fa wo ba enye Ashanti regional Bronu bi aso north ene ye de ne kro woni mu ho wakọ north da pa cha da bi minim ho kwan wafro wa kada cha da bi woni mu ho ena ma ye be fa wo ba wanya fe se ye fa ne nkọ north wa bra woni mu ho maame no de di nkane a wudi hu no ne da no obefa akora no anasa wo hu ne pen ne da obefa akora no na me hu ne pen enti se ye no kra se ye empo eye be ma ne maame wonim se eye be ma ne yere ne nofo yere wonim eno an se we se be ma ne maame enti won fa akora no from here to north wan ko hwe ba bia wo ba ne teda nti enya se ni o mbe fa akora no ko north mfie se ni 4 years ni 4 years ni nyi ni se wo ba no kora 4 years wo hu wo be hu se ne maame no acho akora no ko mi metu ho na mo bebre boy na won pene so de mi be de be ko anamonu na wo se wutu ne boy no onu maame na fom ho adwen sa na mi hu no mpa okoya no na me fra boy no omo koya no na me fra maame no ne kasa o phone so esi ani sika kora maame no se on fe ndi dwa na on fa bi ntadua na akwala no nti bedum ne bi na me fra maame na enko biem sa tam na boy na akọ no maba nti na me fra maame na me nya no why asamo no asamo fa ne nko be me wa ya hu ade acho ni me hu ni pe bia woni mu hu nipa ponu wan campus wakotu koku ano se me ne modi hye prisi na tie enti ne samo hwehwe no na mu hu no a owo me nkyɛn meboa acho ena wo ma wo ba so se monye no na mo fa ne nko north straight to north mfie nan nie and from so the mistake the why you be there 87.9 Kumasi man pa so ne ntem de ba za mo bo me no se bo ne pene so anka akwa ne ba me nkyɛn kora anka ache anka akwa na ba deda on na on pene so wo ma fa no sa na binum tie me nka so wo mu nyina but sa na binum ma no ebinum su adentem sa na tie ya fa no adentem da akwa man no na maame na oba no maame bia na menye ne ye adwuma maame no ye meat pa eni sa chibis na mo chi no nti maame ne ba no de no ankasa ne ba eye me kun ni nua e de ne bla maame no mo ye mienu mo ba ta maame ne nchen maame de na maase no ode ne ba ba mienu e ba bla maame bia na wo ye nchen na menye ne ye adwuma me na ye adwuma twom kura na so opo bi ni na ye adwuma nti ode ne ba ba mienu e bla maame no na na mo ti ne nchen na ne ye adwuma nti na meni mi sa mo kwa sa na mbe ye no ma fo mo adwere maame ne ya friend ne sen maame no pa cha menim ne din sa da obefa akwa ne ko ne dedi kan am di hu maame no Prince wanya fie sen 25 years so body na ma dwi adwumbo ne bia mom na ase ma ase enti me okaza ma ase no na me hu ne picture me ko wo nu nua be ma no so nchance me ko hu ne picture e wo ho se ni nua be ma no no enti treatment papa ben e na Samuel Kofi your friends enyama Samuel Kofi enyama meboa treatment papa ben na ode wo fam wa hu se omo be ye obone wonyime wa hwa wo kama pasha dabi wo we wa hwa wo kama pasha dabi enti treatment we ye treatment papa wa nwene bone afa ama wonom so akora ne kɔ na mene neti dan ba akum woni na tete papa ben nti ni se akora ne kɔ betumi
Wasn't Kakudi, Wamudia, Aquanisha, no channel for Mbo. 1 year, no channel for. Pasha. One of the end did wait your matters when it did. I come my patch, I am non come crying no for them. Nebani Sunintino, no, why distracted or show on tea. I cry you see a command biscuit across who anybody. What it is a format here. Tacho or papa or papa Nebacon, and away your papa for Bema one in it here. Prince Bema one in it here. Say, Nebeni, Piano command no for a cajon. Command for an unquan when you one nominal born a full Mariana, Wabana Fayatuaso. A higher Kuma 87.9 FM. Well, we shall was a Wakasaka can word any truck or shagate in Theatre 4. Mummy a man of crime will be a mamma can't tell me some story into my movie base with the moon capa. TikTok, Manoya. Command for. I will be able to make me home part of a trabia. One narrative in area. What you see, I come questions here. Me baby Sanafe, ya Frebusianity, Uncle feeding a banana, a cranny to Sunyaria, and also another thing. Yeah, you say your matter. Yet, yes, here. I Akuma 87.9 FM. Akuma some Jimmy, no one was so good so Utieno. Now, you be one at your free principal. Mammy, I am no cross up branch and pass. What is he, Wamba? What would a poo Wamba? Young you. Near the Namakran side, because I don't know the buyer. Niakani and Fitias, and into a different crown. Nearby the so I was sort of haunty and young panty. Mawafidi non Coswana. Ahaya na Yane Abrantiano so Ebekasa not what to me at it, Nina so I say, Yada say, Sir, what he has was aquine so not on feeding a banaka cramra. Na it's a crowd that may start to cram me, who said, Mrs. Statson about Yamini Abuafo. Yamini Abuafo, and Yama may be friend now on teaching a papa. Now said ye or Frecy and Crawford, Yanamufuya, Maja Boss, where ye me who sweet. Me who is remember when the Brante Yipe. Yes, it be the iPhone. Many be me, been so me who you know, I some. The animal is here to receive calls. Don't just Jai. On what friend me see no so I want to be recorded. Na my men said you will see Casa to be recorded and my boy. Oh, Adia, a Juma, yeah, binumu huno. No, what's not fear to cancel more. A binumu so at say, I see. Momu to me the warm year from Porto, a bonfire my team way, and my men our friend and a casa for no be no quack of free frames and northern range of baby. I said you will see Casa, you know. Say, Adia Betche, in fact, Adia Betchia, not me, me. Say, me baba studio. Nah, I be a war mixed feelings. Mixed feeling. Something which is there, but as a name, I no casa or casa, you know. In fact, was so. Mammy be so grab a sea which I will body dancing. Now, or Nenia Fra, Auntie Hannah, or said you will see Becca, no, sir. Time on us swan. Nanke se wo better na hana wo kan no pain oba na me ko yo make up nti se de wo sika o say woman no o mie na no eye Emmanuel from Paul maame it's a monti o holy heart no akra no wonya holy heart na ye pesika ma no woman ni mie na no ono na omote neighbors na ne ma no kra bedi agro won ho na saa ne ba no die ontini hu mfiri ne maame nche ne maame kwa Emmanuel ne maame kwa awosenkura gumi okwa wone na eko oba wone na eba wo behunu ne maame ni bia ne maame ne so ton gale se de wo kana na omunim se saa hawo no kra na wo bomu by se se de omunim se aha o se on pene ho asem on kasa o se na wo behunu wone ne ba no na eko ba na gale no ubehunu no na esoa ne kakra woduru ho a na wachea no na breo na okọ na nanse kura no na ne kunukura ne memu nye ne nkoyie because say de na nkura no esi beba no na nsinya no hu se ase be ma no kura nya bibi kakra ye na onim se how because akura ne nyini ma no akura ne nyini holy hearts omu nyini onyini
omo grow onyine no na oye fiafia omo ade e ma ni nyini no emma o se akra ni ntumi ya research no na ewom omo nyini ye anti hana se akra ni nyini ma no nti eye ne nwanwa nti eye ne ebia wo hunu se no nti na ebia oben ne maame enso so wo hunu se akra no ben ne maame ani ka akra no anim nti eye ne nwanwa wasu saa se yi erade nyame nhyira ma akoni na bedwafo se wo mu na se sika wei maame okofa afiri okofa afiri gare 1.2 gare na so maame no holy heart ana ode ba enti se nka wono eba na wabetena ha na ka wabepa acha wo se osre amu video ne mayen ya ka wo se hey oya yipa o anti hana now just o se ofri abrochire na bai na obenya yi kakra e wona ni enti na we bia tum na we super ne ra aho oni imano friend from papa na ti area ba ko enti ya na waba na wo ne ra aho pa frisi sika we die ono kra so ma no na wo maame ono gare na ne maame ton nti wo konya no wahin nti se enye ha ehemfa nti wa shaase se onka obi anfa 20 area ho no Buadi Junction ho no onka obi anfa 20 cities famra no na do obenya bia nkomo famra ne yemfamoa na we die onya nam se maame enye gare kura na oton wa me kura mtia me nya me te aminya billions enye yo 87.9 aya no abon papa de bia meka se sika ni ubotom na se wonni problem bia bi te say yikra no a de nyame se because se munum unhunu gare na se kire kra ni mu a obennom obeda obi ehunu wunchu eni asa wo se ya na meka cha no se maame se enye wei na abeto no anka oton ne gare sister so wani nim obesere obi sika okono mu enya bi kura na oba no an so wasa gare bi gare fufu gare to wo me se gare ye de ye bibia ono so she bi di gusu awabo wachi ne meko me so dia mentire kura chi na wo ne wo mate ho ne da no enya sam ketwa anka ho yin enimu o anka wo ni ha na so hwe enne nti yade ama wadane sresrefo ama aka ye nyina ampo ye nyina dane sresrefo nti obi nti ase a na okeka de wo pa o se nti wo wotema efri se wo wotema anka maame de obedi nko ade anka ne ha ne sei anka woni ha ye fa mobile money numbers no entu dwabiem ye me pacho nti egusu o ene se mo amoa me na me sori abrewa me ntrase akopim se me pon na me ade akira se me twa ahwe a wona mbaje de obeti ante se me hunu hwe ne me gina wakopim se me twa ahwe me twa ahwe akua me twa ahwe ampo atwasa abro ma brewo me yira mi o mama ko ni anya sika na wi o because me babia na atwadwen ya na wo kan ana ante hana kan wo de ne abi o se ye nhunu ne amanfo nhunu ni nti no wo mo anhyase nhunu akwara no foforo ni nti ebe ye wo se akwara ne ho ye enso ye behu na emba bonte ma wo fa wani nti se le to kwa de ye ba ye wo bibi nti se priest de ye ba wo bibi na we die na wo hwe se wa anka na se wa hu astray ni ne me ya na babia wo ni age na be wo 12 years de enye tidia ne ha no ni akire mu akire wo ti sa wo hu so na mbo a no kranye ni panyina o obi wo ha o hwawe ne yade no so kwa na ekoso se wo da ontumi na bi ontumi no ma hu me ne so kwa ya na enye no kwa de yade enye kura ntino yesremo wo be na 21st aka kra bi na bosumi kwa de senka bosumi baso ni yenya ka yawie na yaje ya home kura na so eya na nye easy my sa 0599 0599 305 202 202
202 0599 0599 305 305 202 202 0245 0245 30 Telezelo 14 62 0245 0245 30 Telezelo 14 62 and then 0599 0599 814 926 0599 0599 814 926 926 ye Mary Akosia Ade na ye kasa se ye nya de mu oduro no a enu a wohuni enu ye papa ba ko bowra ha ye brother be friend Francis or the 4000 no de aba enu a ye papa grow fine wo ko no osmama mu 2000 grow fine ma ye 2000 nyame sha grow fine pa afa ye ba be wie program na bom ba ko osro ba ko abowra ha nyame wona bofo million ha nyame abofo ye nyusu wo mu a na bofo ni bi mra nyame they are there nyame bofo wo ho na nyame asuma ne bofo ba ko osi munu ya ba ko munnim no wo ye loyal to mo jese muni papa na ko se ma ye mo ni so ko nsu kura ne nsam million ha se ne family ne de yayi o wakai mekai manso ni bika omudin no ya manso ni bika omudin no na fei wono so mesimeda ye ma no ene ma no asem so da you na yes ma bo pitim say mumu aye sa se ye nya de mu oduro eka enkakra ne ho a etumi kwa ni mu e de ama ye pa na chese huebe na wotwe kakra bi aka na bosumi kwa wie na nka ye nya ye de no se ye mpese emu betwe bebre ye benya sika no na se akora no de ne kwaje ne nkwa no woni ho a aye waste faso ni so wom se betumi de ato na obi foforo ba ye de amboa ne de ne nso so ono na ye pese ye de ma no ye je ne nkwa ono botai ne yo aha unse ye save life ono na ye pese yi ya start edru so January ya start afi mu no ono na edru ne so ya pese ye di saving life enti se ye ntumi a na chese mom ya bregu kwa na wo so okra wa bregu kwa enti yesre mo mo keka mo homa ye mo keka mo homa ye mo so mo homa mo so mo homa ye enye easy o ko da no da eno ni asem no wo be bese o se ya sensa abo ya bo ne jetu me ho eden ya na wotwe no mu wie wo de no a na obi bro na wotwe da invitation na ati ase na akra no obi ka kire me kai me de obi wie ya me so me papa o na wo be su wo me mama su me de nti wo so se kai ono so de ye nti ko bo na so su wi a go no so no no so me mama o me mama so da nti je to me wa no wie ya na wo ko beto ato so sa nti wo so bra beboa ye ye de to ko edu wo mra wo so de obi nkase bi nsinti na bi baba to se de obi de tie mu sem ma woni mo jese awese na nyame ahyehyɛ no seconds bia wo de esi seconds bia enti media to makoma so se ene onim kina dabi enenim kina eno de enenim kina because onyame ye na ade no ono ankasa ro no nkwa no ohunu o kina ena o ka ne ne obi enu a onim kina obi enu onim de esi unim de be kwa entu wo ho no ma hwe nto akina ye nim asem ne ne no de esie no wo mmoa bi de beboa bua wunu bi because obi nim kina de beba na wo so be hia obi mmoa ena ye da ya enipa be hia nipa mmoa ye nipa obi mu afri obi obi ye die sho obi mama ade acha no pa de so obi asika sho obi botomu na kwa be fa so abeyi no ena be che so e kromfo ana so nipa papa edru yare brese ya ma ko ya na emu areho yare ade a
mpanimfo kura swaya o si mi swayi yare mi swayi yare bi beto kan na enye yade asa o sori ye ni bi ya fine entari dada o ene yade ahyehyɛ ne yade aban wigi dada ne go ene yade atata so dada na enti yesro enano honorable Adrian former MP Ejuso ya papa ebeye ne nshira no pa no office no ti akoma mu nsem na otse ye ti na ha no osede na aka me ho ano no na me bisa 1000 ya papa Sunday ye de buy enti MP nya me nshira na me nshira Akuma FM 87.9 Kumasi Akuma edi Akuma FM 87.9 Kumasi papa enti yeslemo wodi no modu 10,000 5,000 2,000 4,000 3,000 1,000 asas kan se ma wuyi a enka wo Dabi wo ko ya do ya enka wo million now 2,000 papa Sebeya obeyi yensan mo bon numbers no so bia mi yasramu o yeguso yensan madam yenya ketua biensa bon pa yeguso ka wahi asem guso send na abedi adanse enche ya babo obi adanse 87.9 0599 tele 05 202 0599 0599 305 tele 05 202 and also 0245 30 tele 14 62 0245 0245 tele 14 62 and also 0599 0599 814 Akuma FM 87.9 Kumasi 0599 814 926 Edinu ya Mary akosia ade wasandi mpo na ebi wo ho na saka wakoma safa kakraka ho enso na efa kakraka ho ya de yensa ko to ya de da bi yesese ye bo anu masimetri ase because me ko fie ne besimetri mu a na me picture na mesu yentie na de sade kakra mane mubu akoma mane nka wakoma mane nya wareho mane nto wakoma so papa wotie me akoma eden ma wei emubu akoma wo kakra wanhya Akuma FM 87.9 me manom ni minannom me mamennom me nanannom mo mo be man from pa ma so ma wate agro no obra ampienti mu yusa me ba na ebra obra mo me mam wai mo me manno community abi na me manno me ba na free me sense mo Papa pay yan mami. Susu na what's a wonya ngben na aka aka che no adana ko coach masi oduma na mi share ko nyuma so gale no so me manom ni minna
Akuma FM 87.9 Kumasi. Hweso adwuma hweso adwuma eno nanse ya na onya ye ma me ne ton gari we ya de pe 1.2 ma me ne papa ya de sense ka we esa ya de o si enyum no ne ato ni na ye ma me kra ni na ye Akuma FM 87.9 Kumasi. Ni na ye mami kra ni na ye mami kra ni na ye Akuma FM 87.9 Kumasi. Yeah, all to one. Or say it is well. My soul. Nina, yes. Said your brother Emma Mekra. Nina, ye. And run your neighbor see me trimono. Bra, na yama meno. It's no see. Major me imagine Bravo. Tie me more brosu. Akuma FM 87.9 Kumasi. Refre myself. Ye mempa me hu. Majinkwa tie me more brosu. Refre wasafu mempa me hu. Akuma FM 87.9 Kumasi. Yema me ne nwumu a ene osu na obunkotodwe na ode tu wanim no no watawroma ehine fa na wowo ehine fa na wo hye adwuma ben na wo ye kakra bi ben na wo de beboa age Emmanuel Frempo manso enkwa ye maame no esu a wosu ehwe wanim ye papa no esu a wosu ehwe wanim mra ye maame isu na ye papa no so ode ne handkerchief wo de pepa nanim emema no Wamunim bedwamu su. Akuma FM 87.9 Kumasi. Su ewo no akuma mu nya woka nyina ne se eye ema me kra it is well. It is well. It is well. Ehine fa na wo osesai na wo benya na wo de be support na yakoye ye ba no surgery no ketuwa bia da ensa ye mame ene ye papa ba bia wo bia tene wonsa kakra na efa hwe abusua no o se empa me ho enko enie emre na enie tie mobrusu bra wo frefre me nkrofo yi awrade frɛ me nso me Akuma FM 87.9 Kumasi. Chinchin binum sing. Enchame ho ya bra wo chinchin binum sing. binum so no Enchame ho ebre ni osrew yesu ye koto asrew bi enti bua ye na ne be ye nye ne nkwa na ni nyina ye ya to na brabo ni nyina ye ya to no ni nyina ye emanekra woni biribi ebisa na me oni hwe na we wo busa ne say woni hwe a wo de busa no we nyina ba na waje atum se ni nyina ye ebi wo si Akuma FM 87.9 Kumasi. E ofre o de call ya yes ye but wo de
doctor say nyame agye wo bɛyi nti nyame so bɛgye no nti gye sɛ wo boa yɛ nti yɛto yɛn nsa frɛ mu nyinaa mo ne yɛ meka mom yɛwie a yɛbɛbɔ adanseɛ kakra ɛno a yɛntumi amɔ bi ɛne yɛbɛbɔ bi ɛde ama mo na wahunu obi adɔ yɛ so mfasoɔ ne yɛ a na ɔpɛ ɛba na nyame adom ne bie bra wɔ yɛ adɔ yɛ kua yɛ mobɔ number si na yɛnua bɛma no ɛnra ɔno nso yɛyɛ phone in no obi nso edi adanse Akuma FM 87.9 Kumasi 0599 305 tele 05 202 0599 305 tele 05 202 and 0245 0245 30 tele 14 62 0245 0245 30 tele 14 62 0599 Akuma FM 87.9 Kumasi 814 926 926 0599 0599 814 926 Edino eye Mary Akosia Ade Yegusua ye twɛn yegusua ye twɛn sɛ yewie program yi yɛde yɛse kɔpem bosum yewie yɛ nti time abɛsend bia no na wasend wadawroma papa fa yɛkɔ currency venture 1 minute okay Mira wadawroma ma yɛsema ba akɔpɛ na sorry tena se sema ba akɔpɛ na yɛmfa nyaade mbra Mira me pa chama Akuma FM 87.9 Kumasi from Steven Lord Opoku Lord Opoku your Lord we share within intam kranti me just me hunu se bofo abesra yen e wo studio heavy me pa cha ekwanso de boko na me papa frɛ me sisi ase moye program bi abofra bi a onya akoma motokro kakra na oye no sino mentumi kamfa sika bi nso embeboa oye Assemblies of God sofo owo Boundary district mo one na re but edin ne de beto nchen but oye Assemblies of God sofo Akuma FM 87.9 Kumasi ayo we de monana papa nyame nhyira ba bia wo bia no ye da se papa why you crying some 1000 Ghana cedis 1000 Ghana cedis ye mokume eda mase why nyame nhyira wo ne da minim se sabre wo hwe me biera onyame enkoso no onhyira papa hyira so fanyi nyame nhyira pa de a waye waje nkwa Awurade nhyira no wasɔre ma wo yire no ma Awurade ma de ato ye bai ebi nto wase ni bi ada de wo hyira no ma asafo pagya no on pagya Boundary district Assemblies of God na nipa wo dem wo biara obi ahwere ne kra e wo atemmuo mu Awurade ma de waye nso aba e wo asafo no mu e wo Yesu dim amen Awurade hyira no da wase enso ye da se pa Mira afefa mekre Marco medase na machia wo ne wabadwafo nyina na ene currency ye nupa e wodwa so a ye frɛ no Zahara mixture Zahara G capsules Zahara man capsules ene hindi heba mixture honkomo na ye de besom awie na ye de yadura ye frɛ no Zahara mixture 87.9 Kumasi G capsules na edi kan sa aduro we ayado wonwaso a oba ene bema ene ennom sa aduro we ene open infections aduro tatahwe pa eno ane Zahara mixture ene Zahara G capsules sa oyo oba na wo ho wonya infection bi te se gonorrhea na sabi oba ama ensansan abegu wa himfi oba me kamfo Zahara mixture ene Zahara G capsules ane dia ma oba bi so wo ho a white anasa odepoa ene na betena ama sometimes in premebre no bo say nkekayen ketenkete Akuma FM 87.9 nso egugu ne kakran sabi pampan owom oyo ba na sa o hawe na wo ma mesrew ko ba bi o ton duro bia herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop wo se ope Zahara mixture ene Zahara G capsules oba bi so ho a ne mensese no eduru ho a pains pa no wom flow no so entimi emmeye
woyɛ ɔbaa na saa wɔ ha wei ɛha wadwene ɔbaa ɛduro baako pɛ ɛna medi ho adanseɛ de ama wo ɛnoa ne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛno ne aduro a wonom toatoa so a ɛbɛboa wo ama oflow no atumi abaye sɛ woyɛ bɛrima so na wɔ hɔ na nnam yareɛ ɛha wadwene na sɛ bi obɛrima no fɔn na ɛfɔn ɛso tia na ɛteɛ wobɔ sɛ wonam a na obɛrima no mu nyinaa ɛbɔ wo pɛ na obɛrima no mu ɛhyehyɛw dwonso ka wo a wobɔ sɛ wonhu na mane na wokyɛm ansa na watumi adwonso wobɔ sɛ wodwonso no so no na dwonso no mu apae mmienu wobɔ sɛ wadwonso awie na sometimes wowɔ hɔ no wobɔ sɛ wobɛ experience nsu fitaa bi wobɔ sɛ ɛfiri obɛrima mu ɛɛba woyɛ bɛrima na saa wɔ ha wei na wɔ mu a ɛduru a medi ho adanseɛ de ama wo sɛ bɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules bɛrima bi so wɔ hɔ a wate nnam yareɛ ama sɛ bi nsansan agye ne bɛrima no ho abɔ so bɛrima kɔ herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop na pɛ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules bɛrima wotɔ aduro no a mixture no cap ketewa hyɛ so wobɛhwie no mmiɛnsa anɔpa na wayi G capsules ne mmienu na ade aka ho aduro no mmerɛ so a na wahwie Zahara mixture no cap no mmiɛnsa na de Zahara G capsules ne mmienu aka ho bɛrima meepa kyɛ sɛ wodi nsuo no ana bɛnom topayɛ no bɛrima nom toatoa so nom no anɔpa enumere mɛnum bi nɛ nkasa ne nansa so ana bɛnum bi sɛdeɛ bɛyɛ a nnam yareɛ bia ahyɛ wo so akyɛ ama obɛrima no ehi ama obɛrima no ɛfɔm ama odwo nso a obrɛ ama nsansan na abɛgu bɛrima no aduro no bɛboa wo ɛbɛma no nyinaa afiri hɔ saa aduro wei ɛsa yɛ aduro a sɛ ɔdɔfoɔ wɔ hɔ na wadwale awie na yɛ sɛ deɛ biribi ɛnenam ho na nipadua no ho keka wo nketenkete na nhunu deɛ ɔnya wo ho ɔdɔfoɔ aduro a medi ho adanseɛ de ama wo sɛ bɛboa wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules saa aduro wei ɛyɛ nubra ane atete ane akeka bom ane de ayɛ sɛ ɔdɔfoɔ wɔ hɔ na ɔwɔ weak immune system ɔdɔfoɔ bi wɔ hɔ a ɛnam saa nti no ɔno nko a wobɔ sɛ de bia yareɛ nketenkete na ɛha na dwene ɔno nko a yareɛ bia ba ɛne ne bɛdi nkra wobɔ sɛ de bia wayɛ mmerɛ sɛ walking distance kakra bi a obia ɛnante no ɔno nko akɔ a na ɔtee so wobɔ sɛ ɔno nko a ɔnya infection so a ɔduru a obia no ma ne ho tɔ no no ɔno nko afa aduro no a yareɛ no kɔ na aba yareɛ no kɔ na aba wobɔ sɛ wɔda sesɛ kakra bi a wobɔ sɛ cold ɛwa nketenkete because ne immune system no ɛmmerɛ ɔdɔfoɔ wote sɛ a aduro a medi ho adanseɛ ama wo ɛne Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a mesɛ ɔsa paa ɛha na dwen ɔdɔfoɔ Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo wode ya ne sɛ wobɛkɔ baabi a wɔtɔn aduro bi a na watɔ aduro no na wanom atoatoa so ma me na yareɛ bi a ɛha wadwene no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules ɛbɛboa wo ɛbɛma no nyinaa afiri hɔ ɔdɔfoɔ gyeɛfo namasi ebia na nkɔmmɔ bi wɔ hɔ anaasɛ wopɛ yɛ nnuro bi atɔn ɔdɔfoɔ frɛ yɛ sisi a ne ɛbɛgye wo so 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 adafo yɛbɛkɔ yɛdura yɛfrɛ no hindi heba mixture na sandro wei ɛyɛ aduro a ɛnɛ opɛ malaria fever mixture paa tatahwe a ɛboa dasa ɛboa foforɔ a ɛno ane hindi heba mixture den ti na meka saa ɔdɔfo bi wɔ hɔ a wɔnyɛ malaria fever ama nipadua no ayɛ hyehyehye asa gya ne tipayɛ obia ɛkɔyɛ n'adwuma no wobɔ so no nko a na apɔ so ɛwehwɛ no na num nyinaa ato ontimi mpo endidi ne wɔnya energy ɛde akɔyɛ adwuma wobɔ sɛ nipadua no ayɛ mmerɛ nipadua no abɔtɔ ɛwɔ a na ɛhyɛw den ɛwɔ a na awɔda no ɔdɔfoɔ ɔte sɛ ɛdura midi ho adanse de ama wo sɛ ɛbɛboa wo ɛbɛma ɛtiridi mmɔwa na abɛtena wo mogya mu a ɛha wadwen no ne nyina ɛbɛfiri hɔ ɛne hindi heba mixture ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a typhoid fever paa ɛha n'adwene typhoid ɛne ne DS ɔdɔfoɔ mesi uni problem ɛdura midi ho adanse de ama wo sɛ ɛbɛboa wo
ɛne hindi herbal mixture ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ne sugar level no ɛha n'adwene ne sugar level no ɛma anadwo ɔda a dwonso a na ɔdwonso ne sugar level ne nti no sometimes wobɔ sɛ wɔ hɔ a ne so tea na ɛteɛ wobɔ sɛ ekuro bɛtɔ ne ho mpo a sɛ bɛkɔ ntɛm mpo ama ne ho atɔ no no ama ne hunu paa na ɔhu ɔdɔfoɔ wote saa pɛ hindi herbal mixture ɛkyerɛ kwan ɛno ne adura ɛbɛboa ama watumi regulate wo sugar level no ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a high blood pressure ɛne ne di asi ɔdɔfoɔ hindi herbal mixture ɛne wɔduro ɔdɔfoɔ bi so wɔ hɔ a ɔyɛ dwumaden mprem bebree no n'adwuma a wɔyɛ no ɛyɛ nyinahoɔ anaasɛ n'adwuma a wɔyɛ no ogyina agya ho kyɛ ɔdɔfoɔ mesi wɔteɛ di hindi herbal mixture ɛne wɔduro kɔ baabi a ɛto wɔduro biara herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop wotɔ hindi herbal mixture na wobɛhwie cup ketewa hyɛ so wobɛhwie mmiɛnsa anɔpa mmiɛnsa awia mmiɛnsa anummerɛ ɔdɔfoɔ da bia meka mesɛ aduro no nom toatoa so ma me mɛnnum bi nnɛ nkasa ne nansa so ana bɛnum bi nom toatoa so sɛdeɛ yaleɛ bi a ɛha wadwene bia no hindi herbal mixture ɛbɛboa wo ɛbɛyiri ayɛ no nyinaa afiri hɔ ɔdɔfoɔ yɛbɛkɔ yɛ mɛmaduro no so a yɛfrɛ no Zahara man capsules na bɛrima bi a waso aduro yɛahwɛ anim deɛ Zahara man capsules etimi yɛ sɛ woyɛ bɛrima na wɔ hɔ na wɔyɛ mmere wɔ mpam wowɔ weak erection bɛrima bi wɔ hɔ a wɔbɔ adabridwo sɛ bi sɛ ne yere mpo anaasɛ ne partner mpo ɛɛtɔ ne san a onim sɛ animguaseɛ bɛba na wastate ɛɛdwendwen ho ɛwɔ ne tirim woyɛ bɛrima na wote sɛ bɛrima mekamfo Zahara man capsules ɛna de ama ɛno ne aduro a wotɔ na nom anɔpa 2 anummerɛ 2 anɔpa 2 anummerɛ 2 wonom toatoa so a mese woni problem Zahara man capsules ɛne wagye nkwa ɛno ne aduro a ɛbɛboa wo bɛrima bi so wɔ hɔ a sisi yale agye n'abɔ so sisi yale ɛha n'adwene yɛn nyinaa nim sɛ wobɛyɛ adwuma anaasɛ wobɛyɛ biribiara ɛno ayɛ sisi yɛn enti woyɛ bɛrima na osisi no ɛha wadwene na ɛntimi ɛma wo ndile wɔ ahemfie hɔ ɛma ɔbaa no ɛne ngya bɛrima mese wateɛ di Zahara man capsules aba sɛ ɛbɛboa wo bɛrima bi so wɔ hɔ a ne nkɔmmoa no ayɛ mmerɛ bɛrima mese pɛ Zahara man capsules ɛkyerɛ kwan da bia meka mese yɛ aduro yi ɛnyɛ mmamaduro no a onom a na ɔho hyehyɛ wo no bia ɛnyɛ mmamaduro no a onom a na yɛ sɛde yɛate nsan so no agu so no dabi Zahara man capsules ɛyɛ natural herbs wode ya ne sɛ wobɛnom aduro no atoatoa so ma me na ɔmmerɛ yɛ no a wɔyɛ wɔ mpam no nyinaa no ɛbɛfiri hɔ ɔdɔfoɔ saa gye afo number sini biem 0246 34 83 34 0246 34 83 34 0248 56 93 35 0248 56 93 35 ɔdɔfoɔ de bia meka mese mentwɛn ɛnyare ɛmma yareɛ no ɛndo so ɛnhodwo wansa na wapɛ current stick yɛ nupa a yɛde bɛdwa so a yɛfrɛ no Zahara mixture ɛne Zahara G capsules a ɛboost immune system no ɛsɛ to infection biara sɛ gonorrhea ɛne yɛ aduro a yɛfrɛ no hindi herbal mixture ɛnɛ wopɛ malaria fever duro tatahwe a ɛwɔ market paa ɛne sɛ aduro no ɛna yɛ mɛmaduro Zahara man capsules a ɛboa bɛrima bi a ɛma twɛtwɛ no ɛfrɛ no 1 minute bɛrima yɛ nupa yi bia to waduro bia ya to apete ho say ye herbal shop pharmacy shop licensed chemical shop odofo ko na to aduro no na onum aduro na obeya danse na waka se charistic aduro no eye charistic aduro no eye ampa onyame ensha Dr. Moa ne nupa ya ene odi abadwa so bomode a ne ma wonsa enka bi na onum na wapomodin be CP na mayembobo ye mobile money numbers no eso bi ish ne pacho enra bra ye phone in no ye rebi a wodi nkan frɛ ye we ye bema na bema ordinary dance ba before papa ye ni abrepa sanse ye nya Andrew baby a ebre no so ko obi a send me message sisi a osema me enye obi a na etie radio any TV no enye obi a na bia obe hunu ye koso no wono so wahunu seska ne doso pa ntinka ye twitwa akra ne de ni biaja enenam Facebook wona enenam TikTok ho a wo se obi obafie no otena se a TikTok ho na wo hwe enenam sa nti se ye posti bebre nso ho a ebeboa omo ko ebeboa
nyame enhyia se wonso wo de bibi saa aba na che say you are concerned pa nti ma yembo mobile money numbers no bi o wa ye jai boni ye to program no so ka se ye wi o no wo meja kakra afa bi wu hunu bi na ma bi o ye jai ho asem ka nya se ye na no nkyere se ye wi ko so afa bra and dedicate program ni nyina ntina ye kakra ne ye de aba be kakra nso no ntuma da woroma ye nyina na hotel no 2050 100 no na ba mo so am boram studio no ye ne je ho pa mo nko so ana mo mra ye nya nipa ba ko mo ye nya be 9 enka ho ansa ya sorry madawro ma mumbonguram ebra ne so emre so eniyafa numbers no ya 0599 0599 305 202 0599 305 202 0245 0245 30 0245 30 14 62 0245 30 14 62 and 0599 814 926 0599 814 926 Mary Akusua Ade enra yentie your first caller oh your program no so no testimony the meeting na this year on the 9th na me kind ya say me no say the air cost on the prayer about the ni to be in the prayer on the 9th I'm here the mission me Pennsylvania but on the 4 days time I can on the 9th for me on the 13th and then open school now overseas nyame kuto nkamuto priya kola no bo but nyame say me say abena of force me say me no na dia kola no kan ni kan da na dia no middle na then na wote ho a wayɛ stiff saa no ɔno kwano no jama wa bre akos sɛnea mensa ne me mu twetwe die mintimi nyɛ saa de no ma me ho because akora no me dɔ no adano kura asɛm ne si ye ne 4 days pe ana woman bi ya metɔ enema wo hono ma akora no de enema abra me se me mfa ma akora no nam so mo se ma me nsi hono mo nti enema ne da so gu me hono ma me fa enema ne nkɔyi wanye ubetumi edinsi say me bacho manye fa me ba me nsa nrewra me ba na se me bacho manye sa abra no so kra ne bra obedi wo ho enna kakra che obeche wo ho kakra me bacho ani nti ususu say die nti no mo de be hye wo say odo nsa erewra obas because enye first time obefa wo ba no be fie no me bacho me nima de kro die nti a e ba Mary na adwuni ma otimi be ka asa asem ne to me so sa ana me bo mpanimfo bi amane obi ase akora de afrenfrema de a wodie no ebetimi ama saa ensunsanso no aye no me sister panyini kura baba ako oso wo CCS oso ono kura no da bia wode kuma dada ye nase wonso wongugu akora nase wonso mfa duro bia anya no wokaka na no dendenden da bia me meba ho no bia ase nye woni akora no na efiri adwaye ba na wudwale no opan mu ujali no pan ma umfa ensuo hye kura ejali no ensuo nyu na de jali akura na tamben ana ugugu akura na ase wo kan bibia Mary na no denden Mary wo ko 24 years osha on said that 24 years ekwa okay won sa de 24 years de won sa sa na ebia na nani na osan ne be ma na ti ana e pacho ne de minti wonnim se woni be ma na ti ana sesen because friend ade na mi bisa no oba mototo sa tofe ni bi ma ne didi wa no e pacho me de me ba oba me hon ma drink or fridge munti drink na ya na water no mu ti wa anya sa de e pacho de wontumi nya sa de e pacho minti efin ene ntofe ne sa ne ma no se wodi ka wo nchale hu o wodi ye ne na je se wo fa baabi na we wa fa baabi de e bacho na bi ade na aka so bebo ho dua no asem na wode beto me so se me de men sa wulewula akora na se no eno na eya me ya me ka se nke me boni dua anya akora keke so wode to me so se wode me mensa wode to me so se eya wo ba anya akora
wɔde ato so sɛ wode wo nsa wura wo ba ase nti gya akora no yɛ sɛ obi afei na obi ti a wɔhunu sɛ yɛ wo ba ne yɛ accuse wo sɛ wote ase ɔno nkoa ne wo ba anaa wawo bi aka ho mebakyɛ daabi ɔno nkoa no meba sisi akora no ɔwɔ ma me mebakyɛ no aha yɛ akoma 87.9 FM yɛbɛfrɛ Mary na afei yɛahwɛ sɛdeɛ asɛm no sitiɛ wohu nsuo no frɛ no manumɛ wohu sɛ ɛnka license ɛwɔ mu nsuo no ɛfiri n'ase ba no ɛnka wɔ mu mebakyɛ no deɛ manhwia anhwɛ deɛ ɛnka nim na woamisa wo maame mebakyɛ daabi okay nti no ɛtiefoɔ to de bi a yɛtumi de asɛm ɛhyɛ obi ɛwɔ abere a ɛnyɛ no korɛ wei ɔse akora no maame se ne ba no bɛdi ne hɔ no wɔde ne nsa akɔhyehyɛ akora no ase afei na akora no ɔkɔ mfie mmiɛnsa 3 years medical report bia ɛnkyerɛ biribiara ni hɔ a aba ɔmo ankɔ report asɛm no ɛwɔ police station ɛne ade badeɛ wɔn mo ɛka ɛno no nti yɛne Mary ɛbɛdi nkɔmmɔ na yɛahwɛ sɛdeɛ asɛm no ɛsitiɛ ankasa ɛnokorɛ anaasɛ ɛnyɛ nokorɛ na ebia ɔno no agyae no nti anaadeɛ nti dwumadie no ɛno a ɛna waso egu so a wotie no na yɛne Priscilla Teria enana edi enkomo ansa na yede frepondie no eba bewura mu no na Priscilla mami bi sa se o se eye abemu a Kofi Samuel ya wone wo ono ne wo ba edi nkan na se na wo ba dada fashion ne be edi kan ono ne wo ba edi nkan na ebra wo mo be se ne on be fa no kwa wo se how many years ni Pacha 4 years. 4 years ni. And no mo di akra no so ko no 1 year. Pacha. Nti say wo 5 years. Pacha. Okay. Wo Kofi Samuel ma me ko no. Woni na nko but omo ka che ho say wo di akra ni ko srem. Pacha. Na ye adwuma na say ye ho iska kakaba ye ho a e betumi ba fa ya ade. Nti o ka sa no ofi ho no na boy ne oni mi jai ho no mo no nti na minim kwa mi nkoma fa so a me ko ha kafa akwala no be ma na bedi manim ne yakwa kafa akwala no ono no ne me jai no okay nti bro mo kwa no na ewom sa akra ni suade e but na wote ne nkan kakra pacha na metom nka na me se ni sika mama me no e de bi tadua na akwala de bi tontale ma nkwala no ye bibia ma akwala no okay na onyini ye ni mu kakra no se bia wonya be se 2 years 3 years no still na ofre na me fra na me nyane biem na onya maame ni biem ofi o me fra na me nyane biem ni na ma no kra wa ha sei na me nyane biem bebe na wo fra ya na opesen ka wote akra ne nka maame ne se akra no ontumi nka twi ne ade no ba che nde nche ye ba ye 4 months ye ni cheme ofra de ne se wo aka cheme onu kwa boy no na ode maame ne na line maame o maame number nya maame no ode maame na me frɛ no nti me frɛ no na me maame ne di nkomo a na me sasa akwa no tese na so no ho ye na okọ school kra na me so metumi na kasa na so akwa ne nti twi nti no so the phone ma no kra on tumi ne me nkasa na maame ne ka so mo ho nya nti me nsa ne scan de emma no na me ka me tirim se mo de akwa na ade aba kofodua ho no mo wo de akwa no koye no wo de akwa na aba o mo ka se maame ho akwa no wo se da abi me gusu se ne scan ma wa se me sansa ne scan ma obiem nti ho de me bufu ye se o mpese me ho akwa ne de a me so me nsa ne scan ne biem omo de ne ba kofodua omo de ne koye no omo de ne ba ya omo mama hu akwala ne de koye na ka kire wo Pacho bi na ka kire me na edo no omo de ne ba ye ne de omo woni pa kwa nka nche na nka wo nko no nipa ko no no nso nim ye bia metina me fi ho no mo nti me nipa ne hia ye na o ka kire me se oh okra ba o bia na wo ti no na me se me fi ho no mo na o se omo de oba na adan aba krom ha sei abedi 1 week e wa ha na se na oba na sa ya tan no wo no kra nka obesu na me se na same antuna membe ho akwala no kra mpo ansam akọ dinate so won ba kọ ne fra won de na omo abakọ de da kra ba ya afi ba akọ twom oh na wo fra maame no efra wo se bia wo hia ska ne ade a eya wo ka chen se o pese wo ba ebe hwa akoda no e wo nti won che wo mo kira kwa pa chan
me catch no no see o se maba dia and me ba me frɛ no no nkyɛ me kwan no nso me frɛ na ebi wa me nya no unya no so a no kasa na asa wasesa ne kasa no asa twi no anhye da emu ye cry asa network no de hello asa ne kasa no mu nya we sa na kona kate ba se opeska dia o frɛ nda one ne kasa kama o peska dia ko gina dua abenko betum na kasa fine but say o friend still ba hwa kwala na asa o ye no to say the network ni enye sa na kona kate na ono ma me no say ye no kora dia menim say no kora eye no kora dia oni bema ewo Kofi Samuel no ena bema ne fa akwara no no de no call baabi ye ena wo hwehwe ne ba no wonya no nka be ye ne de anaso obi di ne baba so oba no okatwi onkatwi oba no china me no okatwi pa china no aka nti me kai wote me nti omkrom kasa nti oba ya ho no china me ne ka ebe ye ne de ana nipa de me de na ya bone kwan so na me ye de me de akwane ma omo aya ho che na ba ye eba wo ne be ma no so baba me ne be ma no so nti ya sanka me mfa no ma no nti akra no 4 years ni picture kra no be ma ne ntwa ne picture kra fan send wo phone so e ma wo hunu sade wo ba ne nyini mu esitie ne ade wo hunu picture de boy ne twa de sene me o twa picture ne sene me na me tena akwa ne tena me nje ho na so wo kono no wo wan ye no ti se na no wani nyo no wa ya kete na asa na fu so adoa ada no wan sha ta na na fu da no shanta so na epie wo mpa asa wa ya koshioko bi sa enye koshioko eye sikafuru o makonye sika ho na eja bombo di bia na ne furu ayesa na wo say abrantie no wo say wo pe bad one ti asem wa pa sho ena edie no wodi nya awo me ni nua yale ye me na me gi ni nua ne nkwa nti me ko ni fie say ye kwakwafa ade da kama ni nua no wodi wo kwato ho ma no odi na ne mina be ne ko hospital na motume je no ansa nko wi wo ho no nti de ko so wo bra wo ko no mo drink no eno na me pesa mete bacho tama me ne ko ne dem ho no mo e de na ne ko ho tama ga ne ye ne ko to hospital no na mo say opet taro ene ne sapo nti boy ne ka sem ne nko ne fie ho no mo ne enko nka fa na mfam bla ga no nti ekodu ho no wa hye dreams bebre e wo ne dem ho na osio ma bo ne nua ne pa nti ne ba no bi ya bia ba nti ono ne ton drink ensa no minim ne dem ho de minim ko fa so nya dugu ne dem ho aye mini ba bi no wa ya na say no bi tonsa no bi tonsa mi sa unto se mu cheni bia na de abasie sa no bi se ma bonu o ka che ma bonu nuanom nti drink na wa ha se no metu me yi bia no na me se o me drink dia ya mani challenge ho nti ono aka sampa dia anu wo form fa me na mam drink ne ba ko na menum ya nti menum nsa no na anu adia ya nsa ebo na no no bi da pache da na me odi ma wo hwe ho da bi ehwe sa akọhọ wo ma na sa akọhọ nim pache da bi wo no mo so wa ehunu sa akọhọ wo pache da bi me de na sa odi ma me ansa me no won ma kenkan pache da bi nti menum ya no mani su tem no na che se onu me ada fa me wo ho no mo ayi wade na otuso wanim ana se otuso manim insan e fa ne kiss I kan mu e fa ne kiss e mo ede 6% ede pa ede o flavor bebre insan ede pa e fa ne kiss yo de na wo je nom na wo kiss sa menum bebre na abu nya kan eso ebe se ti se kra no be 3 kra na wa wi tweme nti na menum nsanda na wonum bi da e na okono sansa no emu ya dokodoko nti oji num no se ensa de you drink one you nyansa o o se drink here de idea de buto ma me first one no agia no se kan wa afa no obon kakanka na ni ko sai e wa no buhwe akonya nim na empa ne so be ho nti wa no buhwe empa ne so na no ano be me na yenkwa mama yedase busuafo ni what scientific hospital ene ani mo hia no na ene nso besua ade ye be awo fie no awo fie ni what scientific awo wo ya woden na sa doctor
Emma ebua FM 87.9 Kumasi. Na wunya wo wi a ya careful. Sisa won beto aso, beto aso. Ebeba for. Ekwan ni mu abie. Ebie. Ye na yo si akwan na doctor. Ye afiri ho. Ti de obeda mu na bokwan. E de omo ka ne nyina. Na no maduro bia bia wo na nyehwe awon beto aso. Ebeba sa. Ye ni what scientific hospital. Mama, ye da say. Ebusuafo ni what scientific hospital ye ni mu ahia awo problem de wo dada na da bia ka se beba ba kyerɛkyerɛ mo niam ahodo wa ni wo atoba etimi yare ahodo etimi sa nanso ansa na ye be kyerɛ sa niam no ye pese wankasa nso suade hu se ni padua abrabo a ye bɔ no enuane a ye die enso a ye nom ambisi a ye homani ade no na kofa yare ahodo de bran ye yare bi wono mo a it comes by age and I said it comes with age unyini na sa yare na eba ebi won so a enya nyini na eba ye enuane yensuo ena femframa ye home no ene ye fa sa yare ni nyina afrim da bia ka de kyerɛ abusuafo sɛ enhaban ehun hia ahaban ye duro tire bia ba na ya kyerɛkyerɛ ne ba akumi no mensa bia wankasa betimi dia bɔ obra wo fie bi okra ye duro si wo fie nso nim da bia na wo dotigu me pa cho ye number ne 0244 08 76 87 0244 08 76 87 mama ene me dia haban bi aba na me pesi esua de kakra na haban we kyerɛ sɛ oba eye omunim haban mu de obi ti obadwen sɛ eye konkroma na oka onhyɛ da moasa esan sɛ oni konkroma nyina afra gusua ba kum na ye fra no noni oni konkroma nyina afra the same family ayesa akoma ani onua but obi na adwuma sa the same madai family no mu free mu na mama noni na haban nie na aduaba nso ana sɛ fruit free so eba enie eye very very medicinal sa haban we eye very very medicinal pa ya kire se morinda citrifolia the deep pa no morinda citrifolia eti mama haban we haban a ene amanfo togu so bu osi ni fie but odua ne se ebema no enwunu no atena ase agye mfram onim se eye duro kese because mama odua we ofie a emanwunu pa otena ase agye mfram e kama nanso eso mfaso de ewo ede ma adasane Ghana no enye asenkuma akra na haban we oba ni what scientific hospital a yare ahodo aye sadodo no ano ye haban no ba kunie ye haban na didi ye de sa yare no pa ba ku enie na mama o senior as usual plant bi ana say duaba bia no ewo phytochemicals no we so phytochemicals as nnuane no ye wo mu bi no eye bee carotene bee carotene no boani pa yi pa ema enema timi koso ye de maye na eba eye nutrients woni bia me pa cho we carbohydrates e contain eye protein e contain vitamin C e contain vitamin E e contain eye biotin ena we nso aso iron ewom potassium calcium entuti sa ne ma me nsa we a na che se nompe hu asem ne eka no enti enema we nyina ewo eye enoni haban ni mu a eno so eye adwuma yie pa ene esan so zinc ye no so ebo yie pa ye abema so udi aduana so unya bibi na se zinc mu a ebo ye mema sem ni nyina no noni haban we eno ni nyina ewo de ma na noni ni mama ne so mfa so ayete sa abe haban we na dua ba fruit free so ba dua no abena dua ni hini ni nyina ye duro na ejina kwan obefa so hunu yade ahodo ha wo ene kwan obefa so de atu ase no eno na bebo won se no ni no benya so mfa so ana se unya eso emfa so me pa chuma isa haban we e contain what we call anti-inflammatory property. Okay. Na we eboa emobi a pompota bobo no wo mana ne ekuro ba ne mu ni ade me pa cho yo bi asa no ni haban we etawura ni padua ni mu a eboa ebo ho ban e de free sa ne mesanso kuta anti-carcinogenic property. Ye ka say anti-carcinogenic eniema ema cancer ebi enuane bia na yade bia ma cancer no se no ne haban na se ne fruit ana se na bana no onnoa na wo ye ho adwuma na onum ne ye nko ade ohunu quantity e wo so no mo a ebeboa abon ho ba de free cancer hodo a eba ni padua no emo ene sanso antifungal anti yare hodo de fungus na se fungal na de ba no etimi bo ho ban pa e de free mo sanso eye anti-helminthic maka dada se ye ka anti-helminthic a yare hodo bo ana se nima hodo bo ho ban de free eye nsonsono ho enti diwe makese ba ko pa nso enie oyi bo frɛ
ene last week haban ba be kire no so a me pacho we nso e ka eye di we market uta no ho a enya dia sonso be ba o mo ba be hawo enti noni no me pacho so mfa so no ena mababo so e dia kire no ena wa wo hypertension so eboa yi pa enti yare ahodo wa ba ni wa scientific hospital a ye de sa no ne haban we e de kan we sa no bi no me pacho bi eye menstrual cramps se oba bosome so a na ebi ya beka be nanu na sama bosome so a na waya si dwa waya so wi o sa wan kasa no na ye first notification am hu se da bi bosome ya ba be so me pa cho no ne ha ban we ye de fra kaka pempen eye adruma wo a eboa yi pa e ma oba ya wo a wote ebra ubu nsa na so ubebu nsa na wabu nsa wie no no ne ha ban ne ye ho adwuma e na pa cho diabetes for no we ade a eboa yi pa ya ba ni wa scientific hospital no ni ahaban no na fe ni duaba we no me pa cho e kan enu ade e ma diabetes for wona mama obu onu na enum kuro na num tae kuro bo na ne ketere ma se ana se ni gam no na etae kuro a me pa cho no ni no eboa yi pa ahaban no ya ni nyina so de ya duro ede e ma manfo na se medical aka no e sai di we makese sa etaboa pa mo bia nsonso woni mu ni ade no no ni no etimi boa e na sa no ni ahaban we me pa cho ni juice no any fruit no mama e juice na enyo esa wo scent pungent scent na say ebon kakra ti wan hwe ya ne nyono ne scent kura unti de ya na ya advice say oba yetimi ya na de ewo kakra de afra se de be ya ahodi na omni nyina obenya enti noni juice so mama so yo bi ata no noni juice a eno so boa ye pa ebo ho ba de free mo na fe yare bi say arthritis emubuo yare na fe dompem yare osteoporosis ma enyini ko omu panin fie mu a mema kan de ba ma pa ne ha omu ye bo se na poso ye ne ya ne ade oginu ba bi anye be pacho eye noni haban we ena ba ni what scientific hospital a ye de eye drama e ma wo me pacho ye number ni biem ye wo Kumase Atonsu Monaco Junction Kumase Atonsu Monaco Junction ni Adansura Bank ndi ni hwe ena akọ nkran so aye wo circle enkran circle all overhead na se kwan na ekoni ma no ye ne NS Chemist abro san ndi ni hwe wo foto Ramadan ni mo me pacho Kumase ye juada kosimi minda enkran eye ochine ya we ekosimi minda ochina ya wada efiada ni minda ye bankran ni what scientific hospital number no eye 0244 08 76 87 0244 08 76 87 0244 08 76 87 bema wa ho do mpem kofo me pa cho noni ahaban we oba ni wa scientific hospital ye de ani kube enhini ene de be aduru dia ma wo noni ahaban ani kube enhini ye de be aduru dia ma fo ba bi won mo pa cho mo awo mo pra wo abre no ni wa scientific hospital ye boy din ana awo ho nsem de obia etuche e de ma se ba awo ho nsem a yen ne kirekire wo mama na se mani age esanse oba bi won mo oba nya ono nko ana eba ya kirekire mama mema na hunu se awo ne ma ememfa so bo no mo manko a enti unya friend na maka se oba ukunu organa ha no ntu kwan kwan de a oba ni ukunu mra na ya na ani gisem se awarefo mo kire so ma ware be ma no bo ana be ma ne tan na chi se ade no yemienu nyina na ye penye ba akofo na epe enti ya na oba na eba na be ma ne kan ho a ne ani age esanse oba ye nhwemu ahwe no bi on ma na oba na ye free but be ma na ya na fault ni free ti ya na ye peni se oba na onu kuna ba eno enema awo ya wo ho aduru na ye no ema yetimi dimo pen to ba ni what scientific hospital a me pa cho be hwe dia ma yare ahodo bi ti se bi ya typhoid na ha wo ana se ulcer obu onu mo a na wona ase atatai me pa cho mfa ko hyeduabo brane hwe o kidney yade ba mu a etimi ma ho ye ohene etimi ana ase tatai enti bibia na ye dia ko hyeduabo me pa cho ko hospital ma doctor hwe eye ni wata ne wose oba wa obrebo no liver yade ba mu me pa cho wanom nsa che ensa da bi e ka se nanso mo de liver problem ba ye ho no mo be hwe no anom nsa che ba ye se wajai enso susunsu aso na fe na eba enti yade bi ha obia no ni what scientific hospital you Kumase Atonsu Monaco Junction kan se o circle foto Ramadan yo ne NS Chemist abo san die ni hwe o china de kosimi minda e ya kranti voter yitin ba bia betimi aba akra Kumase nso de adwua de kosimi minda ye adwuma number ni bi mfrɛ me nam ene menkasa 0244 08 76 87 0244 08 76 87 0244 08 76 87 mama nyame nhyira pa nyame nhyira papa awia ye Joseph fashion ena ma me ho aye fesa
Omo send message omo say ma ene wa efe dodo watade na efe pa Josie fashion and ashematade Josie e wo kuma se bom so 87.9 Kumasi ene di enhwe ne mu open star we bia obepem bia ba na akua tena se un star no open bia obepem bia ma sanso na un obi star na efe na open bia wotwa was up na Josie obepem bi e de amount Frejo e was 0243 433 465 0243 433 465 Josie fashion ebepem pambi kama na ode amount she's area ono ena mama rig ede ashe she's ewo Kumasi Sports Stadium on Unity Oil ena edi enhwani mu rig bi a wo pe she's ebenye na ode amount eni kama ne boda form na efe she's Bomodiana Efren is here. It was 0249 155 776 0249 155 776. She's a Emma rig kama na fe wa ye makeup and so at the amount pa. Enti yan hwe. Ebra Kofi Samuel. E dis drink ono ma say. But ono ye no we hunu hwe bie wokọ hwa nwumre Akuma FM 87.9 Kumasi ekwa wia be 12 mu e na okoye okay nti wonum we hunu hwe bie nti when it tete wo no na abo be sen oh men so tem na about 2 o'clock na about 2 okay nti no de wo hu ye no wo bisa no no wo bisa no men so tia no on de we jam wode mo no okọ adwuma nti me sorry fi dem mo na me call bebia na me ye me adwuma no but who anything na wo hu say on wo ada okay na efri ono breben sada na wo hu na ade ache na edi say Akuma FM 87.9 Kumasi Obai wo de born so said dia de in the sense I didn't know yes sir no so we dey ka cha me say na ne gye me ho me so we waka say we ne gye me ho krampo na anya say na say we dey wo ye tuaso na wanka nche wo maame na ono ne ye pa che da bi na me felent na me to me nka nche maame no and one report na ma police pa che I didn't hear say kwan of fast no ye repo winim ena etie unim say tia Ghana mranso etie den one report na ma police Akuma FM 87.9 Kumasi Akuma FM 87.9 Kumasi The number you are calling is currently switched off. Please try later. Etie for ye di kan friend na ko papa na ko na sese de wa hyade adum no foi yesbe sa afra biem kwa mo mfa ne maame sa afra biem ema yen o maame ne de so ya frɛ no so agina so saa se wo hunu wo no ena mi so ofrɛ wo maame ka kire no Please try later. The MTN number you are calling is currently switched off. Please try Akuma later. FM 87.9 Kumasi Marco, yes. Adie bi wo ho na enipa eya na eto de me kwa ba time no kwa na ho kwa machine no adie bi wo na enipa eya obey wanfo akora na nto so na okọ yo debi eye mu mienu nyina awoche na ba mu mienu nyina so ana mu decide say we maame no wafirim obey yi maame afirim o papa afirim enti wo maame na ti ase enti yemfo akora ne ma no na yemfo so adwene ne ba ye wona wode saa adwene ne baaye enti wei ekoduru mpampansuo bi se akola no mema wo hu ni biem akola no mema wo Akuma FM 87.9 Kumasi mama bi enioma bi nya enioma bi saa mani pani yaw ewo yakomem ediatie bia no maako akola no ne esese ne nsaka no because wei no wonto bi mfa blame ne ma no ye wo man bia wo tumi ja akola ne to so na wo kɔ ne ba bi na okobo na brabo wo kura akoya wo di ababa wo ifa so enye ya Akoya wodi ababa wo ifa so eya via police station social welfare so fa kwa mama ni na still mama yenka no kure nchire bi tribe bi ayo ma dwene se won babu nipa kwase a boy maame ne boy no wo ye kromfo maame ne ye kromfo ne ba ne ye kromfo
adwene no ma sai se wo ma akwala yi hunu ne ba no kwan a mo fa so fa akwala no kro no wo ba no kwan fa so ne akwala no dae no etia mra wa repu obi ene one na wo na batan jimi sana meka no meka so ma na ye wo ya he say wo tie de ye ka no batan wa jimi na wo ti nya be fo obi ba this year wo de ne ko o ma ye hu no wa ofre no so open enum kasa kwatia o ma rente ne kasa mame emra wo Ghana ba bia wo bia e be chew ye de akola ne beba wo mpe kasa enye sana kusasi fo ya mo mra kusasi yene emre bo ofre wa ha papa ne ade mama ba yi papa ye be sro ye bia full life na afre na kire kwa be fa so akola no ofa boy sister ibamre no because I am mamre wo se wo ye se girl ye bema en wo ba fa kusasi ni ba en wo fa so on fa akola ne ma no a e ka mo mamre be ye ne ho ade abaye amamre asa no age akola no ade na mo ye na person do obi ba fa sa kwan we so so obi a wo hwe TV ni bia boy na da so no mo kan kire ne se baby o obi e be chi no onu na ma ne ma me ye sa ade no wo mu ya kromfo onu na ma ne ma me ye onu na ma ne ma eso bia na mamre o se abamen e ka kire ne ma me se fakra ne bra wo de ne beba so wo ka se baba we mra ho mehwa akora ne sesie ya ma me ne be ma akora na aba ahye no bra so wo ni baby o ko ha ni ka wo se very one prama no na Jimmy sa wo kwa o de fa so de kan osama ma eni bio ho de o ye first na do ka so Jimmy ti se wana bona ba so wo ho ompre uni dan dem o ba woni baby da wo ba wo dem wo repu no ene na wo wo wia wo ye kakaka ko pen na o sa ko ni na ko wo woni na tie den ra se ne bra so wo wa se sa oni ma ja na hoko wo so tu ko pe baby tina na nya Jimmy sap na bata wo to wo ye san kwase asem wo ama na pam no no akwa han ne dan ya wo se beda wo se baba beda se Jimmy na bo wo hwa na won pa adwuma odidi ma ho o sa ba be didi won sa be didi tika so wo no na ma me bata wo na asem wo nyina be gina wo so ye mpe kro no ye mpe Jimmy sap bata be bre nim nyansa penyansa kwa bi ka kira oba ne se ye fa akola no nko ye be gi ade akora no ye wa mamra wo fie 87.9 utimi fa akola ya fi ba ko efie num ni akola na nya mfie num sesi a emra kura makwan emra kura kwa mo fa so fa akola no mo tira se sensan krata na fa na o ba saudi akola ni sie na yakura ai na ba saudi akola ni sie o ba tan de mama manem fa na ni hunu ne be yan manem fa na ni enhunu ne ba no na wo kusasi ni wona obi ya obi sa enka ba ya wo de ya ade ade ya wanya o demfa bi ni obi ya ba se kusasi yin o santimam on frɛ na on kire kwa be fa so ayensa be ka akola no na oda na o mu fa akola no mra Akuma 87.9 Kumasi adai na mu budi ba kwase asa adai to da bia no mama e pa ya ba so ye nyan ne fred dan mo nya hu se woni papa oni maame because was so ya the first cry baba ye ya mane na efri se aha ni sire mu de ani kwan se wo de sa de ni wo watena ko akola wanya afi wa fa no firi ni maame nkyai afi kra se no atwa no fo po se de en wa fa ne konfie nan ni o mane ma ni hunu nanim o de wo wura ha o de wo fa ha o de wo siri ha ni nyina wa nka be ya wo de wa ankade a wo asema wo ka Akuma FM 87.9 Kumasi we ni nyina adura ne so ono na ma ne ma mi di nsamfo ono na ma ne ma mi di nsamfo ma ne ya sa de no ma me ni ma boy na se boy na ma ne ma mi di nsamfo na se ba tan se otra ma oba no control because we panyin obi na di bi ya oba bank be wo de mama say no oba ha ne ma me kwaje me babra me ma me kwaje ne oni na wo de akora ne bre we kura ya asema won fi no wa hwa no kura wa fi no be hwa na de ma ni hunu no are masa ma me ni so hunu no man na ono so ma me ho a e na odi say Akuma FM 87.9 ya ye wo bia ye sika wa tum wo de wo ye twa wo moja ba wo ka se ge ye twa wo moja ma masa
ya be sa ba biem ya ya nada ya be sa ba biem dey twa to ben na wo ai dey twa to woni abranche de kasa akra ne kasa da ben akra no na me ne kasa omuso onti mame na nche be 5 months ni ya che musuminu enche ache na ebe di blonya ache oh woni ne kasa ya che na branche no ni baby otie ba che we fi kofodua wakati na Akuma FM 87.9 Kumasi na dey twa to wodi by Sunday akra ni scared da ben mpacha ndi acha kakra o mami huru me badia na da bia wo pesika dia no abaji na oba no me wo ye on send usika oh ono so mami ni akola ne nkasa wo si wonti ukurom kasa nyensamfu wonti ukurom kasa asa nyensamfu bia wote bia no ma oni ni mami nkasa na sika dia sende bra ye hia pa ye hia sika ne wo kire ye ye ba tanfu papa mami wo anka wo be ye ma memo enra ye okay ama mommy yo abusia ye kodwom ye kodwa so ba senta chamfo ba misisi ba mi chepe enkase ni no bemu ayadesa ba center dia wanya cancer of the bone and of arthritis sa so na dia spinal cord ye ne yam dia na chiri bramu tutu no dia ne kase no ato afre hom dia wanya kwanhia ma ne nan emu abupon bomodefo ni chiremo ba center we ya footballer na nsen wankasa ball no ntimi mo enam se wo na emu abu am fo ni chiremo ba center yade ahodo eka ho bi te say stroke afei etwere anase fom yade stomach ulcer nemu mraye nyina da ba center se yemfa nto no na won fa bibiduro kroje ento asemaye sanso ana wo 87.9 Kumasi nyina da wo mo ba bi amane mema nyina da eja yaresa eno ntifo ni kire mu Kumasi atonsum agogo hospital no ekire ho pe temanso wonom ewo community 16 la shebi wonom eben Bower House achemfo ba se yade wanyina bedwane eno nti ya frɛ no 0244083482 0244083482 Gasto and Mensoplast Mesha waba maunsa enka Mensoplast Mesha so de beya na se wa ubu unsa no akafie untimi nkwa dwuma so no ebetu sa ha no se ediama waba so so ofichi kro no na nse enioma nkoye emakura wabi so de no eba na no na nsa Mensoplast Mesha ba hwa so sa ha no nyina no ediama edre so sa siesie ma ya na mu ya himfie ngekaye ene nka no nyina etoase ediama yen afi Gasto Mesha so siesie yefrumo de yefrumo samfro no de odidi na ne bo ano hyehye no de abre bia na ne budwa no de mframa gina ne yemu gas ne nyina no eye Gasto Mesha na de to ase enoi ebusu tam ewo Mr Herbal Colinac afei Ekus Pharmacy Nana Boache ebi wo hono Repatch Ventures sanso na Jeff Herbal wo mankesi mo na de ani akyerem ewo hom Albert Sam ewo bi ewo ho eno nte bomoden wo pendudu mo pa dia wo so be frɛ 0248778899 0248778899 College of Medicine and Allied Science ekoswa eka wo se won mo fani pa 2024 admission no ekoso papa eno nti wa wo ye SHS graduate na pesa onya degree ewo health information management anase degree ewo Bachelor of Diagnostic Imaging ni nyina da College of Medicine and Allied Science bomoden saudo ani be kyeremo na so atimi akwa de afi wakokura gibi pen wakosua pon bi pen wakoye science related program na pesa wo ye top up na atimba medical doctor so a wonom se akwanya eda ho edema enkyeremu bia no wonom se email no wabie mo ya cha sent interfere no so info@commerce.edu.gh aya fresco mpani for 0208456556 0208456556 wo prepare Commerce mpanifo ebeje som eba ne malaria wedro time heba mixture edro no TIME ma onsanka be na malaria na ebunu no nto ase mfama na se wutumi ni di wa ankasa wutumi sampa malaria no ahodwo wa ma chest appetite nyina te kwa edro no time heba mixture wona mre ene de doctor aka che se immune system no ayemre edro no time heba mixture ebu so pharmacy heba shop bia kwa wo so TIME 87.9 Kumasi 7669 0244417669 Grow fine makes you grow fine moja drum super na se wa woni appetite untimi ni die wo so a waposo taya wo ya papa e na fe so kura no tenase a ene meetimi ensa na wonsa eno nan nyina ayetitriti wa na nse wuntumi ena huhuro ya sabadi na chese ne agye nsem kura ma wonsa enka grow fine moja drum da bia
biara da wayɛ mmerɛ wakoma ɛgye hwimhwimhwim ma wo nsa ɛnka grow fine herbal tonic wa doctor aka kyerɛw sɛ ho mogya awie wayɛ de akyɛ na apɛ sɛ wogyina wo naso ntɛm no ɛduro no ɛyɛ grow fine herbal tonic ɛyɛ koko ɛna wɔnom de ayɛ vitamin C tɛ minerals ne gyinam ɛno nti wotaa nom grow fine da biara da ɛbɔ ho ban ɛfiri infections ho de wayɛ de akyɛ no grow fine bɛmmɔ gyina wo naso ɛntɛntɛm pɛbitɔ ɛwɔ pharmacy ɛne herbal shop bia emu na apɛndodo mu a grow fine mpanimfoɔ ɛyɛ digital herbal clinic wobɛfrɛ wɔn mo ɛwɔ 0244 596532 0244 596532 grow fine herbal tonic grow fine makes you grow fine. Emax Global Link Limited Emma Kwanto aye simple ene connection mind for nya yentwie ni biem enam se Emax aba ama bibia aye simple e de amaye wo plans ene se obetu kwan akwa adwuma anasa wo kwa kwasua de wo kwa business wo kwa ko anasa busua bi na ato nsade afrɛ wo so pesa wo ne wabusua ni nyina tu kwan ekotena amai bi te se Canada emum anasa Germany Netherlands Italy UK Australia New Zealand Mexico Brazil anasa wo de ba bibia pesa wo tu kwan efri Ghana ekoto abrabo no so amano ne nko ade a Emax Global Link Limited wanum du betu kwan ya wo mmerɛ ho ɛna akwantuo ne de ayɛ simple kra Emax adawromanti anese for pharmacists bankers atichafo adroba for wo bibia da adwuma ekura wo bia wo Ghana no Emax se brai na wo mo ane tu kwan na fa kwa abrochire ekoto aso wɔn bɛboa ama work visa no won saka study visa won saka wo pɛ work and study visa so wɔn bɛboa afei wo pɛ sɛ wo nya ebetimi aboa pa permanent resident application assistance nso a wɔn bɛhwai bibia kama ɛde ama wopɛ ofa wade adoption so nya won krata afrenchem wo broni kromu a Emax Global Link Limited wo so wo link globally eno te bomoden na hwehwe na kira kwan won kran Wager White Cross one West Africa Deco House na edi enhwe Kumasi Asafo one Snit Office edi enhwe 0205874034 0205874034 Area kwampo ehye wo minimu na wo pe baabi akoyi ya how bia e ma wo so a eye Power Specialist Herbal Hospital e ho de bibiduro no an wo de na ne kwampo ni nyina kama e de ama wo afrase wono gya basobode ya de friend say hepatitis enkanka ni B no Power Specialist Herbal Hospital e de kura basobode e kire sampa wo na Ghana ha sey ye no wo mo bibiduro edi to ase e no te hepatitis A B C D ana E wo so awakotwa scan ama doctor aka che say wo brebo no ahonhono sciatica ma oto asintine etwetwe wo a eye Power Specialist Herbal Hospital wo de no eye yamkro all sanso de a ene Power se bomoden abra won fa bibiduro ento ase emfama takrade for Power wo be hu won makira kwan e wa Anaji Estate woni Anaji MA Primary School e de enhwem Accra branch e wo kwabenya ACP Main Road Kumase wo mo e wo feyi ase Lake Bosomtwe kwan no so woni Jasbro Filling Station e na e de enhwem 0200 38 31 0200 38 adwuma ko bi ewo Kumasi ase ye a won mo panipa ene on ma ye adwuma na we ni de wo se wa ye security personnel pa ene on mo fa wo ye ba wo ye bema wanya mfinhia no aduonu enum 25 e de kwakopim 45 nko ade a na cha se won qualified ye hia ne se wugina wona so brane wadwene mo do na emotionally so bibia ntete wo abetima ye adwuma won se brane afo adwuma ahwehwade a won hwehwe firi wo ene se wo ye Ghana ni na wa wie SS na kuta Ghana card eno ano no anya ye kwan e wo se otime kenkan etro kakra sa de be ya brofo semba obenya kakra de twetwa age ho eno nti wo se bomoden ase de manimu ya wo so wo be frɛ so hono wo so say security de wo bi be ba ye be chia so hono ma ko so no mo sa no be ba de brofo be bisa na na akua no be ba de brofo be kasa ho a e wo se wo su timi nya ba ko mienu bi a Debbie. See where his man goes to grandma. 87.9 Kumasi. Yes, what you hold. And also so you won't go baby. So ETS Sawanya 25, Ekopim 45, where we are senior high school. Now you're Ghana ni Brofonia de Achille Subia Demum Kakra de charge of one, so to make to make rock a crank one dia. One of Sebra, not young forward, Juma dear here so, and so Bekita Ghana card. I can try to find you 9 million. Yes, car to our shop. Nti bomode sa kwanya we de wo ma no emfa kon hostel wo honom eti akobasa wo
efre chi kura na eba kumase ha no wono mankasa e ma ba bia da we de mu de eno tigi number yi woni mo bi age number to wo ne fama no 0247416961 0247416961 and I say 0241415890 0241415890 3P garlic mixture garlic eduro kraje edura eye kama won matwe garlic nkoa na wo mede agutrom na yade wo awomu kama vitamins and minerals ne temo kanka and vitamin C edura yi ensuo bi anim ya fa nkaja eno ntia hoode no etemu pa 3P adwuma eye ne se ehohoro akoma no ho biebie ntinemo wakoma no etimi aboyie eno nti wana nse wakoma no emoyie ebo hwim wo ye adwuma kakra bi no wabre wakoma ye kan se peri bounce enka 3P garlic mixture afi wankasa wo hwe ho atim se pressure wo bi anasa doctor ka kire so wonya pressure 3P garlic mixture sanso ana de sugar level e wo soro wo ba wa fichi kro no wote yi anasa e makra edro wei ene ma no enom a wo mudi adanse e wa fichi kro mum afi so stroke yade ene e bo nka ye e kire mo kra de wagu fom wogu nsu a wote yi wo a wedro 3P garlic mixture edro wei da ne da ba no bi na etimi aboa e wa pomdin kwa so every P-Work natural eno tu pendudo mu afre wonom 024892 8824 024892 8824 Transp natural mineral water bodunso e Kenya nipadua Dr. Kacho se wanya tafo de tihwe wunsu no mu yi a eya no anom Transp natural mineral water ensuo no wote eye kroje baabi a wo mutu nsuo no e wa ye kama papa FDA fo akohwe age wo mnwumadie atom eno ti Transp ensuo egubotro mu ahunu ya na akodo nsuo mu amoto nsuo traffic mu yi eye Transp natural mineral water wo so awobodwa ahowo ne ba se de a eye Transp ana wo de gi ahowo 055420 7384 0554207384 Transp natural mineral water abodunso ye Kenya nipadua maonsa enka Congo ointment na NCSO na say enka aba widie mu a we no nkofo bibi wuntimi ntobia eno ase wanya Congo ointment udwade wie pe wo motro mo na de srasra ho wa ha no he mu wono na de siesie wo kama eyi nipadua mu nka na afa ahemfie wo nka nyina so etoase e de amawo wona mani ye sa de Congo ointment siesie ho ensa wansa ye de toase ye de don pompo enchekura na pai ekuro na ntama pronkretu kakarere wa wudwade wi na honam keka wo wadro no eye Congo ointment herbal shops pharmacy ebi wo honom dudu atuo frɛ Natural Ventures 0249017101 0249017101 Alaska ewo Kumasi Edume sister no chabro senimo Alaska no aje so Ghana's #1 original wallpaper center wallpapers asort de efe policy jeje na national designs ne dan so Alaska kwa ene tombie afe bed sheets blank curtains original curtains bar TV strips light airport chemicals waterproof chemicals and stickers ebusutam Alaska Star Enterprise wholesale any retail ya no friend 0554114878 0554114878 ofrepe Alaska Star Enterprise Ghana's #1 original wallpaper center one more ebejo so na bomodin shane so se wasi hotel and baby biada ye fie mu ye hia bambo hotel wo hia bambo wadwuma mu wo hia bambo mapagane na so security shade system wo mo na beboa wo na wo matimi abo ho ban kama ede ama wo mesra wo salon ho no mo no so wo hia CCTV abo mrem de ye papa de a security shade system se bomodin na efre wo no na wo maybe enfama wo video intercom access control intruder alarms remote surveillance and of a home automation bebre eka ho security shade system bomadi short mecha kwan e Kumasi Atinga Junction one more ebe Adom fast food 0506215909 0506215909 sweet mommy me insha papa ma ya kuma 87.9 FM akuma mun sam dwumadie no a ena waso ebusada wutie no yeguso a ya frɛ Kofi Samo na yenu no edi nkomo anase omame na nso afanu ni nyina mo hu ni TV so no Kofi Samo hu ya no from mame no se dum no phone krofo we makam ho no mbe frɛ mo pe mo yenu nyina phone so adum na nso se de tie bia no ye benya wo oh Jesus esu atware okwan Daniel Amoten the wonsa when you mobremu kra ewura wo ankasa wo ba
ya wo ko mfie 9 meboa me ba chane ase sa brebe na sa se mo isi me ba chon me ko fa akura no 2nd January this year ya okay me ba chon ti 6 ana me hu sa de no 2nd January me ba chon na 6 January ya na me sister no na just 4 days okay eye wedding no na me hu sa de na me de no ko nti ade chi 7th na Sunday sense yo yellow be free akura na se wa na wo hu ne ye me ba chon me ma me di nkan hu okay ana me nso me hu de atwato a me dia e ma me dia akura no koy no okay nti yen hwe wo ko fa ne bai no ko fa ne 2nd January and na 4th and na mu hu ye na che say wo be di 4 days okay 4 days ni nyina no na wa na wo dware akura no na wo kode da no anase 4 days no be di won chen no wo ma me na na yesa ne ma no me ba cho me ma me dware ni bi no oba na me ne tie no nso edware ni bi oh wo no oba na tie se me ba cho ani oba na me ne tie no kra ka se to da bi na wo dware akura no de ne ba dem a na akura ne de ne nsa awula na se no atwa ne nsa ho nti wo se ade no enye na ade a eye no nti ya na ye ne hen nti na ya ne ma ne de ne nsa e hye na se ye no ana me hu ya me be ka kire na wono nso se me be ka kire no ka kire hwan ya bodi me be ka kire Mary no ana wono nso se yale ne de me be fa akura ne de ne ba me ho no mo no ana ama na yale 4 days pe me pa chani 4 days pe me pa chani ana akura na be fa yade ho me pa chani na ayi oba na wona ne tie no ene di nkan dware akura no ana se o maame ena akwafa akra ne bai wodi nkan dware no oba na me ne tie no edi nkan dware okay na oba na ne tie no dware no no wan kan che wo se wahunu bibisa wo oba ne ho be ba cho kan me ma me nso kan wo ma me ne di nkan kan ya na so oba ne di nkan kan be ba cho oba ne di nkan kan ana me ma me nso kan se ede no mu hunu so mo hunu se nsuo yellow bi efri akra na se egugu ni pantim okay enti omo ka che wo sa no ana mo be na wutu ye be ba cho me omo ka kire me no ya me nso me di mani hu ye na me kwa ka kire Mary no se ade sei ne mahunu e wa akra no ho me ba o se o ma me wonya fie se be ba cho wonya 72 okay 72 wanyene na wadware nkura gu nkura asia ne wo moto akama wo ma me se wo hu saade no na wo hwe akoda no ase no eyedien se bema bi na de ne nsa ho bema bi na de ne bema ewura ho eye efom agudie ana wo ma me se ohunu ne san because wanyene bibi ne a obetumi ehunu me ba cho no de wo se wo hu ne nsuo no ana ohun ye ana obo mama ne batoa na mo ka semente brofo mo me ka flabbergasted mo hwese wo mo nyina no wo ma ye shock flabbergasted just a surprise no ma comment Moni nyamini mini wa kwa baby mo ya no Josie say you told them you not what the me me anka say them ya me shatade no say obi anka me anka say me ginem yes I told them ya na wa gina hwehwem wa kanfo aka say erade de wa ye me ana Mama, na promise to say. Nyame adumo mama. Anete. Hello. Tu was saying that. Tu was saying that. Tu say abro. Na you wey the one boy minimum po tryam menu obedantem menu oda na ebewo ha do mayem me the man dress is so we the one wa hyehyɛ wonyom na you wey die Awurade Yesu ya nya ne say nya yo no to dia na de dia yesterday yes ya na ma na kutu araho be kunyan nti ya sra na so wasiri bi wate na saa na ewiase na tie ya dwonjuri bebre a fashema na wanu amu na hwe kumbu ensam no don so nti se wo ka se wo dwonjuri ni nyina ho a
na your problem ne say adwenje no so solve problem Debio wo ba dwene ba wie de say mama so ho na da so si ho saka wo dwen wi ama solution bi kra ba na wo se no ano no na wo de hwe wani tie na gina ho no hwe onim se ya ada adwenjure be ba be si usuo no me so betimi adwene from 12 o'clock ama akokọ si ejei na ada so dwene na ada wo se wo bọ mpaye no wo bo se no se wani twa so se ya wada kra bon some strategy ba ko enwa iti adwenjure oba mo waste time ma adwene ya ama wo yare ye pressure untumi na so wutu ade be chena hunam due nyina asa wo yare fa bi yesere na to kakra gu wan to bi anwu a enye yie na Joris wo ho no no me hu na che me hu Joris ya che o manager boso manager show I dey na inside se me hu na che o he dey inside this house manager ye hu ache me hu gas what to cry o shahapa manager ni manager mami hu mami me kwa me hu manager find my yeah manager crash yes ma do do kunu crash papa me yeah crash you watch Anie hello manager ya pesi ehun wani kaka na ehun a ni ehun aba ya mo so ese wo do hu asiese ada ya hu yi wa hia ana wo bu afu manager ya pie kaka manager crash ya hwe wani at least pie otakra nya hwe hey yaba ko we have come you go ediso Marco, Mama Chia, Mr. Morrison. Oh, yeah, Mr. Morrison. Mr. Morrison. Ya chia. You say you made work with dress. Amen. Marco, and then some no much miensa. Na me de ko obey you so. First answer. Marco, I watch the nipa kom bio. Ahokyere nipa kom bi na ahokyere so ba na se wa adwene wo ya ama wo be ye nneoma bi wo be nu ho wo life nyina ebi na esi emma entu ye ho fo kakra emma enhwe ya brabo yie kakra akoma fm bema ono wase wo peda wase ma ye mpie woni ni pie no ede ade na mo koye dwene wo twa ho Oh, catch outside. Oh, outside, no. Bema no wase wo peda, ose wo pew. Wose wo mpe no. Woni ni pie kwaje wonni ana kwaje wose. So okohwe ne yonko no. Wo kohwe wo yonko. Nye woni we no. Oka previous dey say abaya na obeye adwuma oba ho no oyare enso onso no na ye adwuma so ko no hospital so wo hia support ene ta so oba fi ono so ne bra ne na tie oba fie so oba ji akoma nti ba obi obi asene pa obi asene pa on ti ase ye bie wudi na chi no de wo be di na chi ya kwaje na ni so bebre ye poison wo mu nyina ye we ya bebre wo ho ye na hinu akọ poison waka ebi okra opewaku na wudi na chi a wo bonso ade na kobo wati kwa na waku ade no wo mpe wo koye dai wo ho ade na wo wani nye ho enko ho eni na chi wo bonze enya hwe enam koye eno ma me aduane eno ma me drink ne waje ne wanom ni nyina obawie ena ma hu de esi ye kura okunwu a na nka wo ye ndai okunwu a na wo ye ne dai iti anuoma bi wo ho a se ya hwe ni yi a ya bebre saa bepem saa mri nta wo na akwaje se woni ba bi egu dabi gina abonten pa ko yima na me fa wo ku radem o sama won sa waje anom ense so kra woni baako woni mienu se wonom baako anka se o ka che ma ko se me nom baako on kai dodo no wonim ne dodo nche se aye wo de na wonim die besie se tawo ya anko sapo ya anko waje wani so ne ti wani na ya yo pasa it is said wo de ama ubi wo kun so anka wo kun wawie de o pese o de ye ubi anka wo de awie hu ne mama bia obe wo tu wakoma na o de kwaje de o de kwaje wo tutu wani wo tutu watwa na o de ko ba bia ye pesi kan
nti mesra mu saade no wo mpa enko ho ena yensa nhwe ade bi be ma se ye pa ye musa ninchi enu an sa edin ne kra ye musa ne yi o edin po ye nhunu ye tusam Sebastian di crowd dia boy dia enye because sami ho anwan na ankese se meti tumba tumsa ani tongronto ebo ho tumbon tumsa esa so won ankese se meti se din no won ba manti din no Samuel ayi de enya noa osi Samuel de enya noa yamfe din na mayiye se name we he aye de ko hwe ni sesi e ya de bia e ma nwene saa de ni nyina ho enua ni se ye tuwa brel be ma wo first time wo ma wen feel ye Emani bi o baby do ti wonya ka chense openwa na wudi otu abari wo na hwedi di akire na dem okra he we say decorate dem ensanwa wo so de ya de wo de be ya de wo ho mesramu emamu mi nhwe ni o ma bi o mo mi nhwe ni o ma bi na ya yesu ye ka ho e na yesu a ye brada bia be ma na wo kofa no obetumi aya wo ba papa o wa adwene pa wo ne wo ba betena obi a wo nyem na wo ya wo watiri kwan ne ya sade wakoma ne wo faase ne wo fa se wo ne nkotena chop money ma ekom na udi achi na akwa ni ekoku a ukwa no mkoku a ubusu ani bia ni ba bia wo fa ukwa no ba bia jimi wi ase krasa itimi jini ma ho afa de me se edi kra na ya na ma eye akokodro bone edi na ma ya na ma ye bo ahye o twesa me tumi dwene ma ho o ye bo ahye ana yamfa ho ne de besi bia yamfa ho oba wonyemu a wo na wo bre be ma woni nam ne ba bi wo na wo bre wo be bre sa na se se wo na sha wo yemu na no obi din de besi eno obi di besi a wo su gu ya so te se de ye ni ya hye ni ye ka kire ne se sister ya be ma wanye mo ba ye phrase mi nishi ya me de ma wo mi na ni din cross en fe ne sa dabi no wo de ode be ma no ni din cross ya me de ma wo me fa ho be oba na ewu o oba ye kura ne nanse ne hunam nyina wo gina wo o kase nyina osu ne kasa no kura nsisi so eye hu ni nyina na ho fa ho eti yesre munwene ho first ansana woni be ma bi kotu anamon bi a woni na yede woni na tuo afa de maako mesre be ma no mesre no mempese me ba ho bi mesre no onkeka no ho akura no mama me ne mfa nani enhu ne ba na ono ne yede ye na anka nya ne de ne maame ntu ne fo na busuafo ntu ne fo saa mre yi wo mu te yenka o mu hwe yai o mu tie yai yedidi wo mu atam de anka yewie nkom ba beboro ye enti wo mu de sese wo ye no ya aya wo mu dwuna tam didie ne ho se de sese wo ye no wo be ye ye ne saa ma ye ne ya so munyo ye papa ma ababa wa yam from so ne de nanso me de still am gina abranten ne maame so abranten ne maame ade na wo mu ye no ka hunu se obi wo ne ye de aye wo de hye se oba ba mai pa na epe ne ba ana onya no oba yi so mfa ne mano a kabana kama chichire se duro na mba chichire se mba ye dani o so hunu ena ada mu do obi ba fa so na ma gina ade obi moja ma gine de ne ko se mo na mo pe ma mami me sa ba so bi o se de wo ye no eye kro no wo ya ye kromfo wo ye wiaba se wa ya wadwen se no ba no be ya adwen ba ko na mo mfa akwala no ma wo wiaba na Ghana mra e be ya adwuma ba bibia ni wa wo hye wo kusa ase mamu a wo mintimi nye wo wonu makodi a ene obefre so no wo wonu makodi a ene obefre enti krono na wo bono ma me ye besra wo baby akola no wo bia firi na nkosi fiada fa akola ne bra na batan o hunu ne ba ye ntena se ne ye hyehyɛ so do wa de besa akokora no a ba sa kwaso wa fo obi moja ene kote baby de enye omra ne makwan ye besra wo emra ne makwan abrante no hwe yie pa abrabɔ na wo bɔ no sa wo de nsa ebe dada nkrofo mama
wode nsa ebe man krofo anum no anya kwan no ma da no wada obi be wu ada wo mpaso obi be wu ada wo mpaso abraba wo bo abra kola keto wo be wiase be bo bra gwai na wo de hyase 87.9 nti no ahye da de nsa de kroji ye kola birim na ye hyɛ da kɔ sɛ American tontora ne ayi empty ne da hyɛ ayi ne friend sample ayi side board sɛ de ne de ahyehyɛ temba ne ba do hu mrek ohuru we na da ne ga bi wura hɔ kikiri sa ne ho kan ye tontora nyina kukuro American tontora sɛ hwinim na afemi gye ona mani ewu sei wa me kan tontora ye ade minim sɛ me oba bi abo nim sɛ mrek ne gu sɛ ati na ni so sɛ nya mrek onim sɛ ye wi ama na be no mrek wawunu wo abraba do de ba wiase ni misraw abrante hwa wo su ye wo ye kama se suba we na be fa nyanyem nkrofo ma no wa wi nkrofo ma akotra wo krom kusase dia anya adwuma de twato papa kusase panyina wa ye be srew ene nkrofo no nkasa na kwan a o mu de tribe bi fa so no se wo ne yedidi wa enka nya wo de ye mpese ye be cheche na wo ye tribalism no ye wo da bi ye nyina ye nipa ye moja obi ware wei fantini ware santini we ware wei entia mra bia ba kwaya pesa wodi kwa obi ba obi di hye eni kro mama mra faso no se mo so oni maami ni papa ntina mo ye ne sa ka hu so onyankopon edamase mama o se na no abrante bi ba ha no dwa ya sumpa oni ababa we bi wo ise ya ababa wande akra ni dwa ne no pese ohwe ne ma enye nsa amre ya bi ne de we no se ono do onye ne ho ade enti oni rice oje akra no enti pa cho we abrante wa ya ababa we ho ade enti ono so rice be no wo se mo mra ne kire se mo ware ababa wa na ye ntimi mfa ba ma wo as papa de a ene emra na ntimi nchekire be ma ne se ono so ware obi ba eni kwan se okoje ma na na I don't know, sometimes I say, Yama, amamre ni bebra, kata nema bi so, ewo Ghana sa. Abrante, me, mama, mimi, who ne so, who ne sa baba, one born home ding. One, me then ka woko pan in your problem. Say, I be my bepeba. It's in can have me. Okay. What about the mama and then Cassari? 2. Okay. What a casa, hello, mammy. Hello. Na apo mo te sen aye ya na no ho ye no ho ye pa okay na mama ayada na akra no bedi wo ho sir ne mama na papa na sira me se me fa enti mama ne papa na ma wo be fa no fie be se ni hello ma wo kwa fa no ache be se akra no mfie sen o mfueni se wanya mfie num okay na aya ma me ne frɛ oso opese oba no obehwe ba bia ne ba ne wo ada na mo ma ne kwan ma ne mehwe ba bia akra ne wo yes I am your man kwayo ani sisi area dia aka kwan no bokon to kana anya kwan na anya nti wonim ba dia me wo mama ekwan ni nya ba no firi ho bai e ba fa kra no fa sa kwan na so de koi wono na se ekwan ni yo ekwan ni nye o wo beba behwe ne ba enti ade na won kire no ba bi a mo wo no ntumi mehwe akora no mami enye se ya nkira no kwan na nkira ne me kasa se na mami ekwan ni nya no ebi mfiri mampa cho voter region kroben so na mo wo northern region kroben so na mo boko mu oboko debia enipas efiri boko ba kumase esan ko sa kwan na wo mo nam so na de mami no waka che mo sa kwan ni nti no wontumi ma na wono na se ne ba mo ma ne kwan ma no mo ma he no wo si akwan ni nya nti na mo nkire no no ene san ma me se wase kwan ni yo kwan ni nya wo beba enti mo nche no boko ba bia mo wo no wo fa na ni mehwa akora no hello
hello. Enye wo ba no na aka cho sa hwe no wa ma wo ba yi ama ho. Enye wo ba Samuel na ka kire wo. Mami eya wo frɛ no, wo frɛ ayi mami Jessica say bia o. Efia wo frɛ no. Se eya wo frɛ fia. Le number no mintini yo, mintise me. Da ben na osebu wo na mu niska mutumi eya wo frɛ no. Yam frɛ no. What's here? Muniska mutumi frɛ no first no muniska na mo frɛ no but opesi wo hunu akora no a mo ma mo hunu nti no sesa mo ma me hunu di a ene mo frɛ me a me first ka ne ma mo enti sa no wa say ya frɛ no ya pesika na odi akora no mo be fa akora no on Sunday musikada mo be fa akora na fian Sunday musikada Mama me say, wo be fa akura no. Wo be fa akura na fia one Sunday wusikada. Wasana me ayi 1 million. Wo Sunday wusika. Wo ya fon papa. Opese wadi na ni be fa akura wo se kwanye. Enti mo nkyere ne wo ho. E kwanye say. Na me bo wo kura wanyini. Wo kura wanyini kakrakra na wo sisi. Eye wo ya no utimi koba. Na ono ababa wa na entumi ma. Se kwanye mame aden anyemia wo di on frene akola na papa no na on dare don koy no omla kanu kura kire ye mame wo ba no ka kire wo ba ne se police be che no wa wi aba wo ti de ya ka kire wo no mo mienu yenya ne akwa agreement akola ne nya ne ba wonya ne ho ade baba wa ne ho ade se mu kuro mu fo ene ya be fo obi ba de ko sa wo be ka so me ye ne ho ade ana me boa dia mo mra na tie no mo fanre wan kasa oba no fare no no ya che do wo boa eye kro no na mo bo no ma me ye be chew ba no aha ne boko e kwa anwa ade na mo ya kro no na mo bo no ma wi aba eti sam susu ampa sa be ma e na ko ba be fa ne ko ne ma me ho a e na be ma ne fa na ni mo mba no se usene mo mba no se nwa kata na fa akwara ne ma ne ne di ba wo na di akwara ne ba na mo wa kire wo mo enti won ka cho so obedi akwara no wo pese wo hu se de ne ba hu sete ma me wo be fa akwara no wo afe wo gu so aka se 4 years ni e na be fa na je se fie num won ka so be fa ne ba na de be fa ne ba nya ne ba e ya wo na woni ne so control wo ma meti ase eti anwo kire ba no wa be fa akwa na sese o se opesu ohun ne ba wo se kwanye e kwanye ne sen buza na se man se ne kola e won pa ni picture won pa ni photo akwa ne ti ase a wo se photo ma me wodi ne photo ya dan ne ba ti ase opesu obehun wo se me side ni photo wodi photo ya dan ma me me da konim de ye me da pa se bia wan ka se ababa wa na beto akra na twere ye so na wo ka se wo mo na se be fa na ho kire nti enti se se ho kire ni hobiem wo so wo hia ne ba mame se wo nya adwuma aho kire di ho enti wo hia ne ba me fa akra ne ba na yem fie numie me se na aho kire wo ho se wo nya adwuma yo tom no wanantim yenim ni nyina no waka ni nyina kire yenim ena nye se bi a ono na beto akra ne twere wo so ena wo befa no woni wo ba no na kwa adwenkoro enti ma me enye we nya yi fa ne ba ma no ye hia akra no me pa cho o ma me ngui ye hia no mon kan kire na papa e onka kire akra na papa onka kire wa papa no yo onka kire na papa wo ba fa akra ne ko ye no me pa cho wo fa ne ma akuma se wo fa ne ma akofo duada ma me pa cho be fa akra ne ko enfie no mu nie no wo fa ne ma akofo duada dabi ma me wo fa ne ma akofo duada me pentro wo fa ne ma akofo duada pentro ma me wo fie kwa ni mu encantro wo be fa akra ne ko wo fa ne ma akofo duada oba nkasa na frame me be fa akra ne say wo be fa ne ko wo fa ne ma akofo duada
What the number da now fane mada? Your call has your Abrewa what the meme one hold the meme to hold one. Number. One hold not to hold. We are from 4 bad time, papa. We are bad time from 4. Now what in any bad no? What I know about Munya Manu Sembe Yaba. Namu Obino. I want for 87.9 Kumasi. How many say? Mommy, we are bad time. Why are they in car? Say I'm the photo. Photo no. As a son which not broke a crack or obey. As a son catcher say, fear. Me be wouldn't kwadaim akwadaim amenu na wosa enti say say wo so wo ba be hwe na akwan ni yo enipa nam so enipa na anopa kwa nipa do afiri boko abakuma se na da kwan anyimre wo mu sa ko wona wono afiri ban no sa ko e no sa dia kwan ne ban ko fodua no sa de ko wo kura wa ya abrewa enti boko cry kwan be ne ya nya nipa nam boko nipa nam enti me no unse mani abre same so eye same na eye ne maame sa same na eye ne maame sa baba ye na baba wa we ya same you know asho wo ka se ma bia na say mama enne na wo ka no mama bia for mo wa say ehu ma ye boy ho odin a ye de ho ba be wo say de bia ya wonyem ne de ye wo hu say wo bo no ho odin to de no ba beta afa wo hu say wa je adwuma na ne wo say ho kire ba kakra bi na osesa ne ne man kakra kakra wo wani ate wo wani ate wo ko na nya me na do ko abo aska no atinya sate akoma ne dai wo ba wa boa wa Akuma FM 87.9 Kumasi. Yan kwa homa ne so me ense do a wokan na me say bia wono na kwoto akra ne twere ne so o ntini ye pe no kra waka mama ka no kra won ko da anka wo ko ye oba wo kan ye wo sese wo de ne ko ho da anka wo be ko me ko ho kra ko fa na maame ne kwa mama ne ka senya o se no ana obo so no ana de ne maame no de de ma wa wo se fa na de ma no won ka se fa mo be fa no kwa wa ma musika da se wa de after ya de million se 1 million na be ma na nka ne ba ko di ba bi na nka o ma ne hu ne banka 1 million kra nka be ko yan kwa homa no so Akuma FM 87.9 Kumasi. 0322498035 and 0243114497 odi ni baby afrefre Ma so so ma duo mejo so ma so ma fodi mi o me chance man for me try wo mo donation am afrepo ma ti ene so ma fodi mi ba mi enso bu ye enti eri abere ma mi o ri o ye wo ri ye boku ye rifa boku ye mo tire are mi so le ko mo tire ho o je je bebe boku ho eri abere o o fa kwa na ye ji no wati mi fa ko so ni chenje mi nu e che pass for ni na ti che for ni na ami da ti ko for ni na me ensure we didn't baby afrefre yo mako me da si bebre me diane anita abrantiem kata pia to su extra ni side mako na yen kan che tribe ni bia omo fa ne se omo de 7 omo ni nyansa che bi no ye nya ne sa momo amamre ni tre sei ade no bi de wubu se ono ni de eye fo ye nya ne sa je be tre ma me no on fa akola na ye nua ba me mo nko omo fa akola ne mra eno eni yepe ena sabi boy no onim nyansa aduma wo ye bi aduma wura no onyina di opa me kwa fa aduma mu opa me fa aduma mu obi a wa ma no ka wo de aduma na sa aduma wo ye bi an nipa kwa mpa no ye wudi ni ma me me bo fu me da se me be say odi baby afi kafra amana te ko 0322498035 oh we didn't baby afrefre Asafemi Chumasin kasape kono. Okay, be ma yenko. Itacho ai abruano obwa papa. Asemo nokrea ompeso obi asa wonke. Akuma FM 87.9 Kumasi. Akorana mana. Me pato enyom no so Tommy Road ni boy. Enyom na motom. Ba ku bi na me to say obi na Tommy Road ni boy. Nyame shira opa so we didn't baby afrefre so afam 0322498035 0322498035 0243114497 we didn't baby afrefre Mbaje mo mele me kasa for news ongo
Marcos, I saw a kind of person doing Kakra. That's your Bemen, I uncle. There, I want to say, Uza Bruano, but tomorrow and Penny Dick Cramano. Oh, no, you're falling over the park on a Akuma FM 87.9 come Musibum, Yem from woman money. Into more Vicacra moment, Takabemano. No one quite there. And then Mamina will in a woo and also per se, oh, back. In the moment of person caught Mamino. What the first Marble one about your Hano? That's a view, I can't walk and Mamino was mentally. Meeting Jacob and Bebufu, Mr. Wa, I can't say, say, me patch or media mini problem. Name of me, Baba, a quino, and your dear. I am a quine, say. As well as for to Quintibia, more from a banner, one never said be a quine by more mammy. Now catch us a quine yet. Akuma FM 87.9 Kumasi. Within the baby are free. Hello? Within the baby are free. If I tell me, catch a fast and catch you. Mammy, a crying, my men in the banner, Alpha Sony, and you give them. Na say you almost from common penny. Make my one for a new baako. Omo ka chem se ma no ba no ade ntia kola na kodi wo mo no. How much more so no ba no anu awo. Na wo be man de wo so tumi so be dia kwa se ma fa no. Sese ayen san fo kura omo nim na zenche obi a o. Omo mam na ni di wo mo a eni obi nka ho bi. Akuma FM 87.9 Kumasi. Ma me mo nimre. Na mo nya kura no ma ema odete ni la. Ayen san fo kura. Mo mu de e ka mo de dia mo so mo de mo play me ka fa nya wo me ba o 20 years ni almost mo fa kula ni ma because of say ba ni oba ni wa de e fa kula ni bi mo fe no magiska e na kula no secondary school so yin mo ko fa kula ni ma me na o de onu ye ba da ni me di am de ma ja kula nya ta fo kula e gwa pe na no I said one tikata no we ye ni pa body ni ye bibi ni omi akọ futa ayba di yankopọ ni me aduma Meda say na opese Akuma FM 87.9 was one titwi me pacho de kwala no me pacho eno so do wakata obefa akura no sema me ni me banka sa wo de me ban kura ka hello kura kire me a me ho beto me ho so wo se eno so one titwi eno so age se papa ne na frɛ ma me ne se wo ma ne ma oni wo ma me kasa nsa oni na kasa na Hello. Within the baby are free. Maybe I'm sorry. Because if you are interested, I want you. Sorry, uncle. I want you to so. So the fan or master that say almost at almost Jabaya. Because who should I know if I'm the community say you have to do and it's now more or more yet. Again, if I have a far more dear. Omonya yes like omun yes in Islam moshana mo mun ka bi ma abaya no da masi that's it 0322498035 within the baby are free Mini aba papa bi akwata papa Mini aba masumu asantema pon ko fi ase no tankoi Mini aba Mamemfa akonye so ni entia ya hwefo ni atiefo na me entia wo ni adwuma yefo Akuma FM 87.9 Kumasi You woni se boy ni maame no ebi kura se na wo ka ebi kura na enyi wo maame ebi kura se bi oni mprako ni wo sirem ana se bia ni sister bi se na ohia da ni ye kana na se na obeji akola ni free ni nsemo se bi o musi esiremfo wonya oba nwa de na anya akola no nwa de akola ni nya wo dia Kami bisi bi busa be ma ne se akola ne woni nche no waye ne ho ade ana no ababa be ji akola no ye sere ni na busuafo Akuma FM onua TV awodo nyina Akuma FM program fa nyina no amafo atinka wo mu hu se ni din e na yebo ti be ti wo bia so na masase so wanko ade a wo fa akola ne mla na wo mama mi so ne wo to ne kakare ma mi so fa wa so fa ene ye ntu ye nua ma no bifo Emma bit me na ada bibrebe ajo ba fru wisem e fa ho kire enya ade bi ada bi wo ho be kire wo wo mu se aho kire kura ba se de kura sa ade chen wudidi ade chen wudi wo ya de ko benya bibi ato ene wo ba di ete ifo wo ba ma wo bi sa ho kire no atamo ba na de na to akire be ma so se be ma nya akola ne ko ete se be ma no wo nya akola ne ho ade be bi wo bi ofa akola na no ma me so te wo e chen no be da se mi ni aba that's it mama fa di otwa to odi ne ba bi afa
Akuma FM 87.9 Kumasi. Yo, me pacha me yanko. Me pacha eti maame no say me baba na nke obi di sa di no a nke ebe ne de. Oba ni obi awo wanye no ho ade akwa. Na wo maame no waje akola no wode na akotena na 5 years na on pesa akola no behu ni maame, on pesa oba no behu ni ba no. Eti say me baba na obi afa no. Ono na wo na so wafa akola na igane sa nke ono maame no ebe ne de. Mami phone bi o mo ya basha bare pa mo ya basha bare papa onu ko mpone ka so pe na Akuma FM na what to try kola na si se e kwa me boku kwa na himfa na enya ai yese ye di train na say pe na akoko no so ma me ni mi fa sa pe na enko Medase papa panyame shawa ha ene yedi mu nyina mo ebesi ebusia pani samia champion shores pepe little ejina mechi de mohamed ni team na kan nyina ye krado akuma sports or the powerful sports papa ne de ebramonti tena ho sa